Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma dance na yet to me diatina all day. Akoma dance na yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Eko baby ko siri, oh how baby ko siri. Ayaka baby ko siri, oh how baby ko siri. This Akoma dance na yet to me diatina all day. This Akoma dance na yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Never made it to Akoma FM 87.9 Kumasi. Asem TV and Kosivi, a new brief and Kosivi. This Akoma dance na yet to me diatina all day. This Akoma dance na yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Oh, I thought I was Nick Kwanwa. I call Wara Nebisa. Miss Alfono, the Pessoft Akoma FM 87.9 Kumasi. The baby, Nano Zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my. I call Kakan, now I don't know. The man worrying rubbers and Kuawari. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo darling. Never made it to Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Akoma FM 87.9 Kumasi. This Akoma dance na yet to me diatina all day. This Akoma dance na yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo darling. Never made it to this Akoma dance na yet to me diatina all day. This Akoma dance na yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma FM 87.9 Kumasi.
Dear Baku won't cry, and a seminar about by a penny on your 14 years. Mark, I know Shana, young shet. No one fell in the moon, me pa, and so I they say, German contact now play one. And I'm sorry, it's foundation in your papa. I can't Jamal. They say, me, yes, sure, separate say. So, who part of Ram, or Jan, what to open another. Akoma ejo, yebe mebe Akoma ejo. Ba muse, nani o she jalabi asa. Ntina mimi ni muse adwumboni woni tirinti. Me kwaye na si o me nkombra ayimira na me nsambra na onye sa duro ni ma na me kura me gina wasen ka onye ma me prako nti me kwa me nsansam na si o me nkombra ayimira. Nti ayimira no Saturday me baye. No aya no ala kura na aboses. Wa ya no ala obe sala kura aboses. Na mi duru wa na buta sukita no dia wuro sa. Na buya suna ebe collect wona wo kana ni wo. Afede ye wuro mo no wa peja de ni se mi wuro mi won fa. Wasi yadai eji for busha de wayo. Okoto. E ma no ni me da. No way you say what mi kusa. Hey. Eji for busha I find the line. Facebook live. Ajalu wala wo ye no. And then the take to for what did it take to for mo? Bema hu. I know you doing na fa the bema. Sunday, friend and a person mean to an amount. Okay, never after na ya change. What's the would do one? What they're doing about and was see ya day. Me pato wa yes parliament na cha dia mala make a chance on you. Akoma FM. And I said we do true wa sha wi say. And we see that from say. Would you say say transnational for you never when you hear that was Sunday. Meba tobo. Eti for Facebook live says here. Hey, belu ti me pacho. I like here for mo some meba tobo da ho. And you na me so na ho da ho. Me pacho say dia do man here ni o. Hey, Facebook live bra so say Yama munyina aha emamo akwaba sonko kra ede ba ko 87.9 FM akoma Nsem jumedi branson wi emako eni abadwafo yinyina ya transe ayede ebremo henefa ena wo babi awo bia no mame mawo akwaba famra akoma 87.9 FM na akoma Nsem jumedi no ebranson ene Masai maji adwabium ya mede bra wonti baby a wo bia na chese won so but me akaye ho so betie no e wo radio 87.9 frequency no 87.9 na chese wache Akoma FM no na Facebook na wo hwe no a hye so say Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM wadawroma Facebook wono follow na like page no ya comment no ewo ho na fe bomodi ansa obe share de amame follow like comment and share ewo Facebook YouTube Akoma 87.9 FM Kumasi Akoma 87.9 FM Kumasi subscribe na emia notification bell no so brand so abenya notification no na wa share ma for front so enya bi ashe free FM 97.5 ewo Techiman manager da che ni adwuma ye fo ni nyina ye chiachia mo akwabia sika ye chia wo pa host na afe mama Israel ye kwaso a ma wo yakọ se nyankropo no ankasa mame oncheche wo re emra emu edin yim emfa ema ye pa wo mra wahwe eye ukuno ti mama Israel demrifa due kafra pa Reverend Mayor Konfi ya chiachia mo enafe Reverend Felicity munyina ya chiachia munyina na Ezra Fan Club ewo Hamburg Germany Mrs. Boadu and President mame ya chiachia oda wasi bebre na dwaben so ubenya bi etia eye obin sika information center no ewo dwaben odoyefe
wabiemo ɛwɔ dwabinodo efe anointed fashion wɔ Boadi ayedua ase Rocket Minerals Limited in Papa Yechia Nana Safwedu Information Center ɛwɔ Asante Mampong ɛna afei sɛ yɛde yɛne ɛkyerɛ Anwonaga Junction so a filling station a ɛno nso wɔ Anwonaga Junction no ɛno nso yɛkyia mɔpa yɛ taxi driver meka sɛ yɛ Ismail Shwen Osolabadi aha Osolabadi sɛ meka sɛ Osolabadi ɛde atum papa ɛwɔ taxi no emu kyerɛ sɛ wɔnyi na fidie no ɛmfa ɛmfiri Akoma FM ne titiri Akoma mu nsɛm dwumadie so nti Osolabadi yɛkyeakyea wɔwie wodɔ yɛn na yɛn nso yɛdɔ papaapa na akua koko ɛwɔ ha saa nso ɛna Evangelist Samuel Mensa Sikapa ɛna afei Pastor Julius Naba ɔnom nyinaa ɛwɔ ha na kyerɛ sɛ wɔnyame adom aboa yɛn wama team ne nyinaa ahoɔden no nkwa yɛsan ɛde aba bio Ishmael Hayward ɔno a ɛyɛ me producer yɛabrɛ bia no ɔbɔ me kyidɔm ɛne adɔntene Belucci ɛde yɛkɔ Facebook YouTube TikTok na kyerɛ sɛ ɛno nso wahwɛ bi ɛwɔ hɔ medin no ɛde Marcos program no ɛyɛ Akoma mu nsɛm ɛwɔ Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM yami enshaw say enen so wabeka ye ho nemom life has knocked me down a few times. It has shown me things I never wanted to see. I have experienced sadness and failures, but one thing for sure, I always get up. Life has knocked me down a few times. It has shown me things I never wanted to see. I have experienced sadness and failures, but one thing for sure, I always get up. Enunti ene mi shewon kran se emfa ho ene sede abrabọ no esi ene wu edi emfa ho ne se enema bi a ompese wo behunu apre bi a uhunu emfa ho no osun areho a udie emfa ho ne entwo anase enkuku ahodo a udie a ne se obesan asori ewo wahwe ase mu emma ahwe ase no enye na emma wareho no je say areho no enni woso a emma wo enye niema bi anka ewo se woye areho na hyew so eye wo se mekoya mesan afeli enu nti me nakora enkonkoye biem enne wiase no wonu a omaye successful no eye wonu mu a womu efeli ye but wasan ekeka wo ho wo sorry ye na wasan ekeka wo ho ebiemu enne wonum ena aye successful enu nti emfa won ne emre dodo a obehwe ase emfa won ene sade abrabọ no ebesi etwa wo ma afa emfa won sade enipa beka wonsem afa ehuro afa yebebu wanimutia afa ene ade wadawroma nya ahoden no ne san sorry na sade etie bia no emu baako bi wo ho a obesan asori agina wona so a wonhwe ase ebiemu tima wahwe ase no enye na eno ene asem a ene dai enso meka na mede acho se wo befa na wo de aye adwuma dakoro onso wo beka masema meka yi ebi meda se na sabre die ye beko na yako akwakodi enkomo papa bi na mom ansa na ye beko no ma menka nche se eye Western Trade Fair 2026 no ye de ebro Connect FM ye de Western Trade Fair 2026 no ye de ebro na enye asam keto akora enu ntini se wada wa wo adwadefo no ene mu nso ye ne a customers mu amokope ene ma ato wo business ahodo ya kyese wo nso wo pese oba na wo be kire wadwatode no wadawroma ekwan no emu ebie ewo the Western Trade Fair 2026 ya Connect FM edi 18 so no
na just say ene wabusua santene nyinaa embra na mobeba maba be shopping bi mobedidi mobe have fun na just say mo create memories enka ye dumu a eno no enya ade a mo wure befi da biara eda enu nti no wadaroma entrepreneurs na mo pese mo showcase mo product mo best products no mo de answer mo befasa akwanya we eso na mo so maba na bibia ye kama eye memene da 22nd August edi kwesi ada 30th August ewo Takrazemo eho na ekoso eye 9 exciting days of shopping, business, networking, entertainment, delicious food, and many more. Many more no eye po osanimua the free mo no ena edoso. And notice our person who grow a business. So our person who enjoy a great shopping experience. Yeah, a Western Trade Fair. Connect FM. Yeah, the 18th team so no tea. Our person who be register wadama. And now our person for the word the ama wo yechia. Any 0545 572856 0545 572856 0254 787886 0254 787886. Maminko di enkomo na mom ene se emre ba mu a na ye ka kire mo se ye beko na ye ne Eric akwa enkomo kakra bi Eric ye maame Dina ya and wone ne nananom bae no emre be mu a ye beko na yakwa ye nna kodi nkomo na de ye me des ne se nkofo hweye na wo mo to Eric nkra se Eric de akoso ni adan na wo yesa eni ade na wo mo frɛ me mame ema ye papa akwaba beme na emu akwaba so mama ko na umpo mo te say Yakob Adam na mo Bible ho ye de nyame ase na udin no Robert Onyina me pacho Robert Onyina efri ne na ebae Ifri Amomai Esufia. Okay, Robert Onyina free Amoman Esufia ena ebae na Robert uye die ni Pacho me asantini uye santini Amoman ho na ofri Pacho mi free Esufia ho Esufia na Amoma na metie sise ya. Okay, ye de nyame ase ena on what they asem bi beto ye ni in fact wa ma ye pressure pa nti asem na what they beto ye ni mo no wadawroma mepese obeka ama ye nyina ya tibi Yo Marcos me da wase bebre ni akwanja am de amami Isai tie fo soso omo nyina just masamam de beda mo a tie ase Ekuadoma ne ba no owo na mbaye no DNA wa hase no na esi kofa ebia no Yankopon adaroma pese mi so kakra mi de tuto aduane die no de bi ebebo akwara na kakra ne mpokura no Ekuadoma no nso ete ho no menko na metie nti ebeyi a nka mefa no ne na atena sa warefo am de beda mo a Osuma pene kira kwan ya kosi se mo atene nka mo frɛ mi se ene de memra am de bai boni bi ani na Ekuadoma no wadaroma unim no fa yem person ni beba we so na Ekuadoma unim ne sen ya opese o obeye oba wonu no betime Marcos nka menem no dade enso so na Akoma FM tina mi hu no na asema o de beda amoma mo bo anu ye hwehwemu miso mitie mu ehwe mo mre bintem nti ma mi hu no tenenka am se sane miso mesi a bo anu bia no se wo be prince o ma me dia fakata no mebo anu so an prince krampa akwara no de o bibi kakra metima ye de abo anu eno de wan pena so de amfama wo de ade ba wo ti ha nti no wonya wo so ka se na
wɔkɔfa no a na wɔyɛ ndɛn nti wo deɛ wo wasma a wobɛka yɛ ne sɛ wohu no bra yɛ ne ne di dwuma no na wohu no no ne ho dɔ ɛkyew sɛ tɛki meboa nti no w'ani gye ne ho wofili no wodege no wodɔ no wopɛ no nti no aha na wohu no wontumi wanhyia ne baabi ɛna nyɛ ha wontumi nkɔnkɔhyia ne baabi a nti wode bɛto yɛ nim ne yɛabɔ n'amaneɛ na dwumadie yi a wohwɛ yɛ nyinaa no ɛdeɛn na mepɛ sɛ wokyerɛ me adekodeɛ a wopɛ no wɔ akua dɔma ho adeɛ a wohu no wɔ ne ho a ɛma a wodɔɔ no because sɛ mmaa bebree wohwɛ yɛ programming good ɛnyɛ akua dɔma nko a ne ɔba a waba yɛ dwumadie yi so anaa meboa good nti na ɛdeɛn na wohu no wɔ ne ho yɛmfa ne ba no nto nkyɛn ɔno no nyɛ wo ba nti sɛ wopɛ no a wopɛ maame no na ebi aso ne ba so deɛ na wohu no wɔ ne ho a ɛma a wodɔɔ no saa Marcos manhu biribiara wɔ ne ho saa deɛ nanso so sɛ n'asetena mu yaw a wafa mu no memafa bi mu kakra nti mehu wei nyinaa saa no na ɛtɔɔ m'akoma so I'm say mɛpɛ ne kyerɛ akwan mɛfa mo so apɛ mo kyerɛ na mpanimfoɔ kaa sɛ kuro dɔɔso a yɛntra faako ma yɛmmɔ yɛ din bebree deɛ sɛ ɔsesɛ mu na ɔbɛdi me nkyɛn nam so yɛtu anammɔn ne hwɛ sɛ abrabɔ no ɛbɛkɔ yi a nti na mede bɛdaa mo na wonni ɔbaa biara mpakyɛw daabi nko ara na meteɛ sɛ akua dɔma ɔmenyama no sɛ wɔbɛgye soɔ yi aneɛ yi na wɔkɔ afei wɔbaa bi ɛba bɛtwe no no abea so ɛne na bɛtwe koro akɛseɛ abɛbubu anikyi akɛseɛ abɛto nnwom kutia nnwom ne ade sɛ akua so no ho nnwo na kyerɛ sɛ wɔ sɛ akua pɛgya ɔte ma me na ɔsɔre fa ne ɔnsu nti no ɛfa no sɛ ɔte aseɛ nti no baabi a wowɔ ɛnyɛ ɔne ɔbaa bi a ne te hɔ Marcos mpakyɛw nko ara na meteɛ baabiara ne me nkyɛn ɔbaa biara ne wɔ nkyɛn okay na ɔma nso sɛ menim sɛdeɛ tie bia no wowɔ na because wofie no yɛ sɛn na 60 wowɔ 60 ɛna 60 years nso deɛ ɔma yi nyini ade a woyɛ yi ɔma yi wabɔ ɔma amaneɛ ɔmo te aseɛ Marcos memma ɔma amaneɛ deɛ ɛnso so sɛnea ɛteɛ bi ɔmo anim asetena mu ɔmo nim mɛhaw nyinaa mɛdidi o mɛsi me ataade o mɛkɔ nsuo mɛdidi nyinaa ɔmo biara ntimi mmɛyɛ ma me ɛna ɔmo nso nim sɛ ɛne ɔmo maame no nni biribiara yɛ a ɛsi me kwan nti meka sɛ ɛnna anaasɛ afei deɛ meware a ɔmo nsi me kwan mbɛpɛ so a deɛ haw biara nni hɔ ɛne me ma ne ntɛm Mate, wedeɛ wobɛfi ɔsika ako na ɔkɔkɔ sɛ hwan ne kwaku nti no ma menkɔ na ɛno nti ɛne yɛabɔ mmɔden a pɛ adɔmɛkyerɛ kwane a ɛhwɛ a Marco, na wo te sɛn nyame adom ma. yee na ɔkɔ yɛyɛ dan yi akyɛ sɛ yɛnya wo Marco, me yale yo, ma yale koraa kɔda hospital bu week. na na no asɛ binti Marco, dabi. Kwa ho kyerɛ a na mewɔ mu no a, na Marco na afei deɛ ɛdene. Dura numere a deɛ bɛde nkora bɛdie koraa na ɛdene. Na meyɛ sɛ, sɛdeɛ no wɔwuo deɛ, kafa nyina mu wuo. Ɛmaa deɛ wɔtie me biara bɛka saa asɛm wi. Ɔmo de meekɔ deɛ na mewu mpo koraa bi. Maa mekɔ no mɔduru. Ni mpo koraa Marco, sɛ na mete a meekasa yi mpo koraa yɛ adom.
Mmela a wɔn de me kɔduru yɛ ne yɛsɛ mewu awie nti me ba no kora week ne nyinaa ehunu me ba ketewa yi da kɔpem sɛ mmela a m'ani so tee me a yɛyii me a me baa fie na me nsa aka me ba kyerɛ sɛ ma wobɛtena ase a nkwadaa bɛsu ahawaa na wonya deɛ ɔmo bɛdiedie na mahema de sɛ nka mefiri hɔ a na nka mepɛ deɛ kɔbaa yɛ maa mekɔdii hospital no aseɛ no no Tufi na kɔ yɛ no bi sɛ yɛn nsa na wokɔka wano aduro saa no. ɛdi boro 2 weeks deɛ maa ɛboro yi maa mekɔ a me bɛɛ ma nkwadaa didie mu adini afei deɛ ɔmo bɛhyɛ mpo na sɛneɛ nkwadaa bɛsi ateetee me no menni baabi yɛ a mekɔpɛ bi ɛna maa mekɔka ama no aduro no Nti aduro bɛ na akɔ no yɛ. mepakyɛ delete Wosu na aduro bɛn. delete maa Na afei na DDT. What did that? so ɔno osi delete. Nti ebi ade ɛno ɛyɛ different from the minimum. Ɛna akɔ no yɛ. Na ɛno no waa na wokɔkɔtɔ yɛ. Anaasɛ obi di nti hɔ na akɔ bia yɛ. me maame no a na me ne ne tena wɔ firi mu no ɛyɛ a na wɔde bi ma yɛma wɔ mu gu afuo so nti kaa me a na ne nyinaa wowɔ me hɔnom ɛsi dan mu hɔnom nti mehwɛ sɛneɛ na nkwadaa no si teetee me na me nso menni baabi a mɛfa didie no ɛne maa mekɔyɛɛ saa deɛ Mepatɔ hwɛ wo phone na ma me na menkɔ doctor hɔ na mefiri doctor hɔ ba a mɛsan ba so sɛdeɛ mɛsi atwe me ho hwɛ woɔ paa kyerɛ sɛ wɔsurprise me papa. DDT. Ai. Hey, yɛkua adoma. Yeah, no ma. Kanya me be show ma nya obani. Ne ba nie. Na wo ntimi nya aduane ni wo ko wu na wo zo. Ah. Na kura me na mo na so bi asem kura ni a. Wo de ma me wie na me. Hey. Mo ha no hesh. Asem be Mama, ko how ni. you help? Sɛ no basa. Ni kura asie kura ni. Asie kura ne sɛ doctor. Ya do man tu tu. Hey, you sharp brain. You sharp kura asie na. Wo wa kura o. Ko be de kura ntu ntu aduane ma me ni. Mami. Ah. Sharp brain to say. Furniture yɛ nie. Furniture. Ebia. Wo bi me adopt ya kura yi mami. Ko mami no one pɛ. Dog. Samha. Somehow. Samha na nso ya ba de akrante se ya ba de sitie bia ya be kasa no toda na kasa no kra na ayedi ne due me ka kire me kunu se nana afi na kure TikTok no me nyini se me koso biem me hwɛ biem wɔsi ada me se me yam ya sama ekoso abrabo mu no me yam ya madwene mu nyina ahyehye me ti me fi na kure phone no TikTok no mun delete ma me ne due ya na due na mdwene ho na me se wo se me fi TikTok me ntimi mentimi mo ha kra so ha so ehye papa wo wudidi enye ye wudenye ne so ade arefo ne etiefo ya ba idie na ye beka hepatitis B ho asem ye beka kidney ho asem ye wia de brebo nso asoso na kwasem nie ewiase de ekọ no ayedin na so baatan bi betimi abie na no aka asem hu ati se bia na ba wiase no ano wode ne papa na enso me ma me ka ma obi ate asese Nyankopɔn oda so a ati ase ni nti na wadom ye ne asese wa maye yade hepatitis B kwankro ezanze hepatitis etimi atiti nipa bebre ama mo kra adwan o mo sese be nko mo nso kra no o mo nso be yi o mo kwa afiri ase mpa to me nko no sa o mo so wo ya ochi wo ya mfinya wo ya no wuti wuntumi na wo mposo nyina yo se hojo emu se wo ya fo na huti se belu uko ye doctor si fat ya bam sadia no sadia babrebo no ho bebre misrawo aya na wuntumi na wo aya ni hwon aya na wo mfini hwon aya na ya funu mu kuru tese wo bo ho so bebi eyeye
edura anadwo a wonna nokwasɛm ni sɛ hodwo ɛna woda hɔ a mesrɛ wo mekamfa ma wo sɛ tua nammɔ no fo ani kyerɛ mu wɔ power specialist ɛba hospital ɛsiane sɛ yɛde onyame de yadeɛ koankoro hepatitis ne brɛboɔ no ho dwuma no ahyɛ nsa papaapa na sɛ tie biara baabi aduru biara na deɛ yɛ na mekamfo ama mo no sɛ mesrɛ mo montena ho nkyɛ ɛsiane sɛ brɛboɔ no nyame a ɔbɔ adeɛ ne tumi mu no ɔma no ahoɔdene papa ɛso na ɛda nipa yam na nyame ma brɛboɔ ahoɔdene papa kyerɛ sɛ brɛboɔ no sɛ kɔduru sɛdeɛ ne ara a na sɛ kɛka percentage ketewa bi koraa na brɛboɔ no tumi yɛ adwuma ɛno nti mesrɛ wo ɛntenatena ho nkɔduru brɛboɔ adwuma biam na wode bɛduru power nso na ebia yɛntumi nyɛ ho mfiase ɛsɛ nsuo ayɛ ma wɔfo yɛ ayere sɛ kunta nsuo gyinam ama wotie so bɛrima bɛsia ba obi hyia wɔbɛkasa wo nyam wo ho kekaw wɔde so ayɛ dwan wo mpo so yɛ wohodwo wontumi nna wonom apɛnhyehyeehyi kyerɛ sɛ wo ho kyerɛ wankasa a mesrɛ ma ne nkɔduru saa mpɛmpɛnsoɔ no nanso ɛnka akyi sɛ saa mpɛmpɛnsoɔ no nso a tuanammɔ no fo ani kyerɛ mu wɔ baabi baako pɛ hɔ a ne power specialist ɛba hospital sɛ yɛ fat no ɛna ɛwɔ no na meyɛ na yɛ mawerɛ obi bɛtumi atena mpo ɔni virus ɔni viral infection biara ɛnso na ne brɛboɔ no sradeɛ adɔnkoro naa ma brɛboɔ no agye nsɛmu ama ne funu ahunu sɛ tentan na nsuo abɛgyinam na ayɛ awerɛhosɛm mepawkyɛw saa mmerɛ ɔho so amu ama wo mpɔ so yɛ ohodwo wontumi na ɔne mu abi o nso awerɛ ho gyinam bɛɛ no atwi anammɔntempa na fo ani kyerɛ mu wɔ power specialist herbal hospital ɛne na yɛ the award winning herbal hospital a ɛda adi pefee sɛ Ghana ha nyina da power specialist herbal hospital yɛde yɛtumi hwɛ yadeɛ koankorɔ kodeɛwu hepatitis A, B, C, D yɛwie abrɛboɔ no ɛho ato kyema no nipa bebree brɛboɔ na yɛayɛ ho adwuma ama wɔ mu na mpo koraa no kidney no nso ɛsiane sɛ brɛboɔ no brɛ a adesoa no nyinaa wɔgyae soa kidney no na kidney nso ayɛ yere sɛ twintwan nnipa bebree nam hɔ wɔn kidney nsuo gyinagyina mu ahyehyɛ nsuo te sɛ sɛbesɛbe gɔta bi a asase bi a nsuo gyina mu kidney bɛsi aba asonko asonko ɛna ɛda wo yam ɛsiane sɛ nsuo ayɛ ma na ɛno no na wobɔ wo ho so a ɛnyɛ yie korakorabra woyɛforo no mu yɛ wo ya wo honam yɛ wo sɛ ɛhodwo wompɔ so kyɛ sɛ wogye wo ho baabi a ɛnyɛ nam so ama wo pressure kɔ sorosorosorosoro mesrɛ wo tua nammɔnafoɔ ne kyerɛ mu wɔ power specialist ɛba hospital sɛdeɛ daa meba a meka no kidney parenchyma kidney cyst kidney stone kyɛ sɛ kidney brɛ no ɛdɔɔso nso nhyira nka ɔtomfoɔ nyankopɔn sɛ ɔne yie di ne yie wanya yɛhyɛ bra nhyeɛ nsɛm ɔhunu sɛ yɛ kidney no nnuane a yɛdie ne sɛbesɛbe yɛne yɛsoɔden ɛne yɛduane a yɛmpɛ a yɛdi mmɔfnuane no sɛtie biara no ɔhunu sɛ kidney no kyɛmatɔ bɛbeba ho na wɔkyerɛ yɛduro na nokwasɛm nie nyame hu nyame hu ɛno nti ɛmfa ho ne baabi aduo no twitwa nammɔntɛmpa sɛ wohunu kɔyɛ a mpakyɛw gye numbers na woba na wabɔ mmɔde afrɛ yɛn sɛ mepamkyɛw power specialist ɛba hospital ma so yɛyɛ wɔ yi aso yɛyɛ baako wɔ Kumasi adua yɛ agyanhye mfeyi ase aputu agya kwan no so ɛna ɛkoro nso wɔ Takoradi Anagye estate ɛbɛn Ahantama rural bank no na mpo ɛbɛn Anagye MA primary ne ne JSS ɛna Ankara Pumpuri Mantam nso so ɛno nso yɛwɔ power bus stop ɛwɔ Kwabenya wofiri Poku ase dɛ Kwabenya saa na ofiri Kwabenya nso na ɛba ɛyɛ Kwabenya ɛsan sɛ yɛ ACP kwantimpo no mu mfimfini pɛɛ ɛna abɛba abɛto power specialist ɛba hospital mpatso yɛ numbers na yɛdidi dwuma no ɛyɛ 0244 54 54 44 44 22 22 0244 54 54 54 44 44 22 22 ɛna 000 0200 38 ɛna 31 0200 0200 38 38 38 38 ɛna afei 31 ɛna mpatwɔ yɛ WhatsApp line no saa mmerɛ pɔ kakraka bi abɛhyɛ wo menim anokwasɛm nnipa atua nammɔ na me koraa menim sɛ kɔmpɔ no mpo wɔ hɔ bebree sei na bebree na ɛyɛ ɔmo fa ahodie kɔmpɔ no wotumi ho sɛ ɛɛya ɛsiane sɛ sɛdeɛ
ayiri wa dwenase hɔ no minimum hɔ no. In fact, emu ɔyɛ o, emu ɔya. Ne nyinaa yɛ ahyɛnsodeɛ a ɛkyerɛ sɛ seesei no thyroid no ne glands no ɛnyɛ adwuma yie, ate afa so. Nti bibie nkɔ yie na w'ani so biribiri wɔ na honam twetwe wɔ na mpɔ so yɛ ohodwo wiase afono ɛma no mfono. Mpakyɛ gye namba no na etwa kɔmpɔ no brɛ yɛ sɛbesɛbe bɛrima nso a sɛbesɛbe wɔ jagulani yɛyɛ mekyerɛ nkui no ɛno nso twa brɛ yɛ honam ani nsawansawa nneɛma bebree ha no gye na twa brɛ yɛ 0555 0555 79 79 78 78 78 78 0555 0555 79 79 78 78 78 78 na seesei deɛ nokwasɛm mu nie wiase nnipa brɛ ɛsiane sɛ fibroid ma nnipa ho ntɔ no na fibroid ma nnipa ho ntɔ no no so na ɛnyɛ sɛ ɛgyina pintie o mogya dendendendendende kyɛ sɛ onipa da sani a wonam a w'ani bɛba ho so ne wa mu ni atɔ ɛsiane sɛ mogya ne nyinaa we wɔn ho woyɛ bra na wɔyɛ ase yɛ wo yɛ bɛka sɛ sɛbesɛbe kakapɛ na ɛhyɛ hɔ wɔhu ɛstate kakra ovarian system ne n'asefoɔ awodeɛ ne pid nneɛma nkɔ yie ne saa ne nti awo ankasa abɔ te sɛ deɛ ɛdwo nso abɔ akokɔ a mepakyɛ ɛnyinagyina ho nkye pianammɔ a ɛbɛboa na hwɛ na fa w'ani kyerɛ mu wɔ power specialist ɛbaa hospital. Seesei deɛ nokwasɛm nie nnipa bebree wɔ ha wɔ yɛfunu. In fact, sɛ woyɛfunu mu nwu a wankasa koraa wabrabɔ mu nwu o. Na sɛ yɛfunu ne yɛdidi gum. Yɛfunu ne yɛdidi gum so wahunu o. Yɛfunu ne kita yɛn. Na seesei yɛfunu ne gyada mu yi, sɔdɔm paa ne gyada mu yi. Woboa no dwa wo te sɛ gya. Kyɛ sɛ wo yɛfunu no mu yɛ wo yayayayayayayaza. Onipa da sani a wadidi aduane egubo kyɛ sɛ wo a womfili bi da egubo ɛna ɛhyehyɛ hɔ ɛna wayere sɛ yɛfunu deɛ yɛfunu mu nwa yɛfunu no wahu sɛ yɛfunu mu nwa wo na wo na wobɛyɛ dɛ wada mpakyɛ kyerɛ me mu wobɛyɛ dɛ wada asomdwie ni yɛfunu no nti bɛyɛ dɛ wada wahu na ɛdi bebree yɛfunu no sɔhwɛ wom ɛsiane sɛ na hyew sɛ yerɛw na aduane tɔ mu di a na asɛm aba obi wɔ hɔ aduane kɔm de na ɛyɛ ne yɛ sɛ obɛdidi nyɛ biribiaa aduane tɔ mu a kɛsi asi ɔhu ɛna wɔ hɔnom a ne boa no ne dwa no ɛno na nnipa bebree na mo akɔ hospital akɔkɔ a ɔsɛ dɔkta makyi mebo memfe ne yɛakɔtwa x-ray yɛnim hwiwom ɛyɛ crisis ɛyɛ gastritis na wanhwe yi a ɛbɛte waa ma walankasa na mekyerɛ aduane tɔ yɛ mu a wafe ɔbɔfono kyɛ sɛ fie gyina wo bo kyɛ sɛ ɔsa yɛ yare a ɛnokwasɛm nie ano no ɛdene na obi wɔ hɔnom a wɔwɔ wɔde sɛ wokɔkɔyɛ ne test a wobɛhunu sɛ ɔwɔ ɔsa obi wɔ hɔnom a wohwɛ koraa wonhunu ɛfiri sɛ tem biara no ɛwɔ baabi a wɔbi deɛ ɛda ɛno nti mepa wo kyɛw sɛ ɔsa paa na ɛtete wɔ ɛbɛtumi abubu wagu hɔ o ɛbɛtumi amafo ayɛ sɛ krama baata mpo ɛbɛtumi ama wo tirinwi nyina atutu ɛbɛtumi ama abrabɔ ayɛ basaa ɛsiane sɛ kuro da wedeɛ ani kora ɛyɛ o na ekuro atu yɛfunu ekuro no atu boa no obi wɔ hɔnom a ne deɛ esophagitis ama no bo hyehye ne te sɛ gya n'akyi kasa yi deɛ kyerɛ sɛ wɔnya koro bɛbu agum akyɛw ɔbo ase tuanamɔ no kɔ baabi biara yɛtɔ no aduro woduru hɔ a wo sɛ mepɛ adua yɛ ɛskɛ na bɛko yi hɔ ho ne din fata no kɔno na yɛ power specialist hospital no kwase nipa dodoɔ nara ɛna yɛahwɛ ɔmo ɔsa ama ɔmo watɔ ɔmo na ɛnna yɛde aduro no aba edwa so deɛ a na yɛtwi anamɔ na wokɔhwehwɛ bi na wotɔ na wo so wonom ɛsiane sɛ woanom bi a woanhwɛ yɛ a wode dede ne saa ɔsa no ɛbɛdi wo nya na ɛbɛhaw na wowie nso a na obi bi nso so n'akyi na mfe na yɛfunu na typhoid no deɛ
adeɛ bɛma wo nipadua mu ayɛ wo no wo ho bɛdwa wo sɛ yaa hwehwehwehwehwehwe na wahu sɛ yes me a megyina hɔ mehu dwaa me wae me ho hyehye me mekyerɛ burning sensations ankasa hwɛ anammɔ no kɔ baabi a ɛtu oduro bi a wo se pɛ kalakala hyehyehye ɛno wo no mu a wompew ɛbɛyɛ adwuma sane sɛ bɛboost immune system na wogyina wo nan so na yare bɔne afiri w'abrabɔ mu sane sɛ wogyegye w'anim a typhoid ɛtumi kora me nipa bɔdam ame na meka kyerɛ wo ɛne nti ma yareɛ ma wo nidi maka sɛ yɛhono concrete agu yam wo so nutrients na aduane nkɔ wo yam typhoid aboa no wɔhyehyɛ dem na watwi n'ani na ɔsi hɔ agye sɛ wɔno adwenbɔne different bebree na ɔde bɛha wo nanso ɛno nti na onyame nso a ɔyɛ nimdeɛni no ɔdwene yɛn ho na obibia nwene yɛn ho te sɛ sɛ nyame baako pɛ no wama yɛduro ano nso ɛnam nti bɔ mmɔdena no kɔ baabi atu no aduro biara na ɛkɔkɔtɔ bi na wo nso nom na ahotɔ ne asomdwie mmra onipadua mu mepakyɛw adua ya ointment no awɔ no sɛdeɛ ɛsi hɛ nipa na no wɔdene ahotutuo na no wɔya na mpo nsansa wɔm ɛne sɛdeɛ wo honam yɛ ɔhene anaa biribi na atwa wo bɛ sɛ wode yɛ so adeɛ bɛkyɛ wobɛka sɛ na wo koraa nana ɛnsaa no anaasɛ biribi no koraa ɛtwa wo no cough care no nipa bebree bɔ wadodo too much bɔ mmɔdena na ɛkɔ baabi a ɛto no aduro biara ɔnsɛ amo akoma yɛ ɔya ɔnsɛ atwe wo ɔnsɛ ɔkɔ dɛ mu a wontumi na bɔ mmɔdena na ɛkɔ baabi a ɛto no aduro biara na ɛkɔkɔ pepa adua yɛ ɛnu papa no binom na afei sɛ yadeɛ bɔne bi sɛ ɔteetee wɔ ama wadwene mu ayɛ ɔkesene ne asɛm a mate ne nnɛ no mempɛ sɛ obi bɛka bibia mu da sɛ mepɛ sɛ menom aduro na mewu wokwae wo ma no wode wɔ mu bɛgya hwan bɔ mmɔden yadeɛ na ɛda wo so a bɔ mmɔden na ɛko yadeɛ no ohia na ɛda wo so a bɔ nyame so mpayɛ na nyame nhyira wo na ɔma wo sika kakra na wo nso fatena wiase bakyɛ ɔgye namba no 0244 54 44 22 0244 54 44 22 ɛna 0200 38 ɛna 31 0200 38 and half 31. Bacho, your WhatsApp line is 0555 79 78 0555 79 78 and a 78. But you will come as a junction, Takradi, Anaji Estate, and Ankara Pumpune Mantem so, and also your walk. Kwabenya mede obi bia se nyame boa edasene yebesenya nyame insha papa doctor eya Akoma 87.9 FM and afi Onua TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno ɛna wo hwɛ na afi wutie no na mame nkɔ na mene akua dɔma enkonkɔ toa so akua mama me se afi ma wia papa enti wo twɛn berebɛn ɛna wo yɛ saade no wonum sɛ aduro no didi ti no ma bedro no melene nkola no sudwa wasum ɛhɔ no so anya sɛ wo mbɛhɛ ase ya dɔfoforo na wo benya bede nkakra akɔna sɛ o munya dua ne ema ne wi a wonya de bia wo ba bia nkobiem ma ɛhɔ na kura ne nti pipe no wo ba bia nti wonya bi wo ba bia nkɔ ene maton sɛ bia me kɔ gi aton na omutumi ye bi ebisa saa no de ma ebi ni hɔ woni pakro ofiri kromu ba betoto a wono wokuta ni sika betoto akɔtɔ ne wɔ ofin so sɛ wo kokɔ firi sɛ wo kɔtɔ ne aba ne de ma wonya bi nti otwen ya breben sɛ bia na enkra ne nyina de da na dwo ana breben na ayesade ma me pa cha de wonya 11 years na ni afi kakra ne de na me wo wansi di bi da ho na me suma ne sɛ saa de a wonye nkonkɔtɔ nkate emara na mekɔ akɔpɛ aduane aba nti me ka saa ne ma wo no ni free fie 11 years oba no me pa cha ai na enye ono na bayi ye fan bi ka sɛ nko pɛso one netime ma sɛ free ho no mo ka sɛ ya mo bɛ frɛ me no minti sɛ wo so na wo kɔ no maduro ya ye frɛ wo so ayenya we na wo so ma no nti sɛ nkwa ne yɛsɛ na wo ho ma me pa cha keto ai ka ho mo ya miensa ɛna wo wo nkyɛn okay nti wono na nya 11 years na de ɔtɔ so anya sɛn wono na me de ne ba ha no mo no 4 years no ɛna
ketewa yi nso wɔ bosome sɛn. afei no wɔ bosome nsia ɛkɔ bosome nson mu ne yɛwɔ 11 years 4 years ɛna bosome nson. Okay ɛna wosoma a wei na ɔmo mmienu 4 years na abosome nson ba fɛfɛɛfɛ nso na ɔmo wɔ hefa. yɛsɛ ɛyi 4 years no na di sum esi eti na ɔmo wɔ fie ɔmo wɔ wɔn nkyɛn na me ne wɔ mu nyinaa na 7 months fɛfɛɛfɛ yi yɛ wɔ wɔhyɛ wɔkyi yɛn nso wɔ wɔn nkyɛn. maa na ɔmo nyinaa wɔ hɔ osu. ɛna wohyɛ wɔn mmienu anim wohyɛ ketewa 7 months yi akwaraa 7 months yi anim ɛna wo mmaa didi te soɔ ɛna ano yɛ. Mama kaka mania muwa biya ni baby ya wa musu sujwa masum na msese ni mi wudi ya meti ase ni emfi mi ya mi wudi ya bi omu mebusu ya beba be fa nkwara no kire se meti wei se meyede obi ya emfi me ti mi wudi ya bi omu beba be fa ayem bi se wuti mi hwa akra 7 months anim na wo ma DDT so enom like na wo kra wo tia se mpo na da asan na wo ma wo kra wo tia se na da asan na wo ma na wo kwa agya wonom buhwe ni bayin na ba befo wo makosa no wo ma me wen ma me pa cha wo ho woni ne yaka me pa cha debi enti wo ye de adwuma onu onye adwuma what fie me pa cha isire na odidi se okọ de ni bi na afi no nso oye nafu nani ekọ ne hwai nani ne nkọ ye fo ni de no wonya bi kodi a na se ba bia wo sese no wonya bi nkọ akọ ne wana ne nkọ de na ma me pa cha na mi kunu wo se sunti ama woni mi ye freeze woni mi nye freeze a woni mi nyina ha ne ha wo se mama mi kunu wo se yabu ne kwase a kire se wa fa me ne ma wo nkora bebrebe we wono a wa anya me ho ade wono so a wo mfi nkora na beto saa mele na sanya wo enu nti ama woni mi nya fine ana wo yo woni na kwa akoko ma me kodi ye nkon na wo nua no mo wo ni nua mo bia so ho ma me pa cha nkuma afi no mu so obi e kopa adwuma ye wo ma me ma wo ne pani me pa cha da bi be ma panyin ba ko ono wo ye de esisei me pa cha wo ye mesin na ono so bi aho kire ba na ofre na wo mfi ana wo ne nkasa ma me ne kasa na wo be fere kwa so a wo mfre wo se ne ensu pa ne ade ene ho ne manka wo so betumi aye bi aboa na wo so waje usika ono be fere wo ya wo se ne obi e bobela de ahwe ne ma obi e bobela de ahwe ne ma wo wa mo ani ana ho no ma wo no de wo no so bobela de ahwe ne ma tinam sa no me fere no kura mo abi e ne ho no ma wo de ma me ti mi fere ni bi mu na wonu se wo ti ase mpo no maka kire so obi e bobela de ahwe ne ma wo ti ase no na wo se wo kon wanum DDT ene nyame amoa na wuwu ya enka wan na behwe wo 7 months imagine eti di okoto nkate ne bae na chese wo da ho a wo bu fa so eseketuwa no ne si kwa so ye ohwe se de si da ho na ne ye se da ba mewu ayi no di mirika nti wo hia onua no ene ye so ono no betam o ketuwa ne hye akiri ede bana ko okrom ne ye so mbe twinsu ogu mi so atam me hye akiri ede me ko okwe mansa no mu konya moto ede mako omu so mu de me ko ye mpodie ni mewu ayi nti mani so te me na doctor ni ka se wo nya me do pa kire se wo mu a ye duo ma ba hakoro mu die mu nya dene no enipa num atimi afirim na wo a ye de wo ba no wo atimi ti ase pa de enka wano aduro na wunwu ya wunim die obenya sa fade ani wo ne fade ani wo de fanyina mu wo ya wonam so aka wo ko wo fade na ne de hen ma sa wo ba wo ya wawo na wuntimi hwe wo mu na hwe nkora ne na ne namoni e kaseti nkora ne nam ho afiafi atale kura bi hwe mu mpaboa hwe mu me so ma anya mepe na me nya adwuma me ye adwuma de a se nkrofo ma ekọ school nka ya me so nka ya mefe ka me so metimi ama me ba akobi me so me nya adwuma me nya hwe no ansa mete wo efiri sa me ba ha ko ye ya mo frɛ wo sai ni mpo wo frɛ na ma ebebeli asia nti mbetena ha na me frɛ ye na wo fa na me so sai
enti susua mpa sa wo ko mfie nson wo ba ni nimu wo ba ye bulonya da no wo ba ye kura na ehu My friend was saying, Mammy. bulonya da na nkura na akura no ba ye kura wo ehu no na yi wemle e de manu wemle a wo de manu mfie nson bulonya da na manu wemle besinne enti akura no woni di ana na fa kra ne koma na me ka was no ya de enya 11 years no fa ne koma na me ka was woni wo me betena ha ya mpo da bia me fra na wo woni wa ko wai woni ni kro mo ho woni wo ba bia o so wo koye no ma me pa cha ho de minim ho ti me bedru ha ya na me sa fra na ne o fa na me sinti wo say nkura ne nti wo mu nidi wo ka kira me so wo ba o be ba abeje na ade na me si yo so wo be ba abeje na ade de ene ye wo mela wo ba ya wo beje na ade na me so ye se de me bere mama wi asen so pa de adoma why asem ho ti wo da hospital ha na say mani pa cha week to me wo ho okay enti ye you no week ni mi sa hospital ye chia won mo na chia kama ho no de me wo fa betua ai wo fa ba betua hospital bill no na yes say o tua ya na de ma uko wo hospital bill na de wo betua ai me pa cha but what to accommodate de wo fa no friend na no mfi you emot ensuti no won fi you on fi we si den na ohun hia no se wo betua hospital bill ye ma wo na hospital we na preparatory aka na preparatory aka me wo fa no de ma wo say ko ya me ko wo de me de ne ba he me wo fa na yi mi free hospital hwe me ya nti wo no de ama se o so wo mfi mi biem de wo mu ka asa me ngu biem me so ma anya me ya enya wo na ya me ya akwa doma enya wo eye me ya me na me ba bi mu mu di hyemu adan na wo ha wo ne nkura ne sei eben Marco mama ma wakwa meje so pa na wo mpom te sei boko pa na so na me adom ni se tamu anso ho ye no ho ye papa ebe nya me ase ye beko Forensic Ventures akache na ye kwa akwaje Zahara Enupa Dr. Muasa Nupa wonum bia obedi adanse eben ye nkwa Marco medase e wa akonya kese a ode amame na mede encha pesi su free Forensic aso ye ema ahwefo ene atiefo nyina ebe metena sisi ya no hu se Forensic Nupa e wodwa so aye frɛ no Zahara Mixture, Zahara G capsules, Hindi Herbal Mixture, ene Zahara Man capsules ye no imu nkomo ene mu adanse ene de besom awie no do fon komo ya hyase ye de ya dura ye frɛ no Zahara Mixture ene Zahara G capsules ana e hyase won komo twetwen sa dura mienu e ye dura oba ene bema etimenom na wo ye oba na wo ho na ne infections pa e hawadwen oba bi wo ho a infection bi te se gonorrhea syphilis anasha chlamydia ene na betena aya na impempi no eba ne sa etimi ma ensansan bi etimi begu na himfie ho oba bi so wo ho a enam sa infections no atena no so acha ne nti no etimi egya no dwonso ya wo oba bi so wo ho a etimi egya no sisi yale pa ti sa wo ye oba na utie me na infections ene wa betena no wako for so many years uhun sisaye bia o ma oba me say waduro ene Zahara Mixture ene Zahara G capsules sa uye bema so na utie me na enam yare ha wadwen bema bi wo ho a me se wakowura tokroboni mu wafa enam yare bi te se gonorrhea syphilis anasha chlamydia impempi no aya na eba ne sa etimi ma ne bema no efon etimi ma ne bema no ehi bema bi so ho a etimi ma ensansan ekurokuro bi etimi ebetoto ne bema no ho bema bi so ho a aya na odwonso a na obre na ochim ansa na dwonso no etima ba bema mentena ho emia mfa rubber enhye bema mu ansa na wopɛ Zahara Mixture ene Zahara G capsules ekira kwan enu ni adura onoma ebeboa nsuo man bi a efiri bema mu ba Johnson tentem na abetena wo so no eduro ebeyi ni nyina e de efiri ho oba bi so ho a 2 years ni ontimi emu ne nsa 5 years ni onya ne menses da oba bi so ho a onya ne menses na pains ni amane pa no nemu se wo ye oba na otesa me se edura ene aba
me di ho adanse akamfo ede ama sebeboa wo ene Zahara mixture ene Zahara G capsules sa uyo oba so na wo ho na uni atenka oba me se edura aba ebeboa wo ebe boostu pa ene Zahara mixture wo ya was say hey edre ya dia na edro we eye papa na sometimes amen say ye ka kire ya hwefo se bia edro bi ya eya no monte ya no kore aha ebi nie ene wa tune dia just say one twempo obo ne he ya just say enti eben ye fa number ni ntu ya 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 okoba bia to wadro bia bi wo ho se wo ho pa so na osa so etetew hawadodofo mesi wadro ene Zahara mixture ene Zahara G capsules se wo ho na wo weak immune system de bia wa ye mere wo nko de bia wa boto wa ye no phone yale nkete ana hawadwen ye bibi kakra bia o brand tentem odofo mesi Zahara mixture duro no ene Zahara G capsules enu ni adura onoma ebeboa wo ebe boost immune system no amo apomoden na akonanim odofo yebekọ ye adura ye fe no hindi heba mixture so na sa adura hindi ye adura ye de abase embeboa dofo bia malaria fever etete no dofo bi ho de bia nanum ato nanum aya nwonwono ono nko a ontimi endidi enye kama odofo mesi wo hia ye aduro na ye fe no hindi heba mixture no enu ni adura onoma ebeboa wa poso na eye wo ya no nipadua na aye sesese no na se ja utipaye no odofo Kodra store pharmacy shop bia to aduro Ghana ha wo se wo paduro na ye fe no hindi heba mixture no enu ni adura odofo ebeboa wo typhoid fever na aye kwankwata wo so no wa kum for so many years odofo me se wo hia hindi heba mixture enu ni adura onoma ebeboa wo esichire yale na eto so no odofo hindi heba mixture enu ni adura onoma ebeboa wo mojamroso na enu wa betena no odofo ko bia to aduro bia wo se wo pe hindi heba mixture enu ni adura onoma ebeboa ni padua no asiesie amwaye kama Kodra store pharmacy shop herbal shop bia ben wo se wo pe aduro na ye fe no hindi heba mixture enu ni adura onoma ebeboa adofo yebekọ ye memeduro no so aye fe no Zahara man capsules na sa aduro aye adura ye de abase eboa bema bia se uye bema na utie me na uwo weak erection bema bi wo ho a me se emra agoro no koso na emuaye da no ehọ na ne bema no ebedwodwo eba ne sa na ema enumguase pa na aka no bema me se waduro aye Zahara man capsules sa uye bema na utie me na sisi yale hawadwe ene wabetena Kodra store pharmacy shop herbal shop bi aben wo se wo pememeduro na efe no Zahara man capsules sa uye bema na utie me na onkomwa no aye mere bema me se waduro ene Zahara man capsules bema bi so ho a me se premature ejaculation ene na betena ya tu ni din 1 minute bema me se waduro aye ba kopẹ Zahara man capsules ko ba bia to waduro bia o de bowura ho say ye pharmacy shop herbal shop licensed chemical shop wo se wo pedro na ye fe no Zahara man capsules no enu ni adura bema onoma ebeboa wo odofo saje number cbm 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 Other for your dry friend Zahara mixture and in the G capsules are uto dream ye no other for now the Zahara mixture and many Zahara G capsules now a bebo a boost to immune system no I said to infections be as a bit gonorrhea syphilis any hindi haba mixture eboa the phobia malaria fever typhoid fever diabetes and high blood pressure and na betena any year dry friend no Zahara man capsules are eboa bema bia me se waye mra e ma e friend 1 minute bema other for pay no bia ukod drugstore pharmacy shop herbal shop bia to wadro bia
So what Kaishi Dragling Wakra, Oko, Halos Heba, Ruta Heba, Base Life Pharmacy, Obenya Biho. Now Bakumasi Femu Oswa, Tafu Femu, PFA Pharmacy, Abusu Ho. Now Oko Ashtown, Enumlum Swa, Kolenak Henba, Danny Heba, Misty Heba, Freddie Men's Heba, Blazer Roqua, just a whole Nina, Obenya Biho. Now Bakumas as a Femu Oswa, Jab Pharmacy, Abusu have made pharmacy. Na me se Okota Kradoswa. Mensa, crisis the answer, Sir Charles. Now what bogus new Pristia so unique helps. Just a Ghana ha, but be a two drobia, young drone ever. Not for me so, but so third drona. Yamidi Muntino Obaya dance here. Waka said, characteristic, a drone, a papa. Yame in sound. Tibomodianako, na also copy characteristic ventures, a drone so ebi. Na wankasa ubedi hu a dance here. Yaji dear, also call na ekwaje with your friend Dr. Moa 0246348334 na 0248569335 sisia na ebra ye kono na ye ne akua adoma na edi enkomo na ye beko na fe ye ne no akotoa ye enkomo twetwe no eso papa ye panu a ye nyane so obia na beka se ye boa na ye se ye frɛ no a ye nyane abia gade enka that we die enka we die ekuna in advance o na nka wu bedie ai we enya agrokra we ye ma hye wo no wo ka sa no ye ma hye ye ma hye ma akos ada na ye ma hye wo de sikosi ye no na ediboni na ediboni ya asem wo akua ha enti wadaro ma menye we yansa doctor ni be ye obetina hey the friend of Dr. Akosia Biaya power specialist herbal hospital na ye mami ewo na wo se ye mfa sika yi ema na eya wo de ato 300 cedis wo se ye mfa ma na ya wo de ato aduane de amankora na nti akua di kan eji sika na eda Dr. Akosia Biaya ase ema me yo ma ya mi nshira one wakoma pa wanya ma me ne me ba baby kuro biala na wuyi sika ni free ye no nyame nhye wana mu nyame ma ne nya moho ma da wase ti doctor onyame onhira wo pi ewo de waye de amakua doma na akua ansa ne beba ni nyina so na mami bisa we sesei o fe se wo ka chen sesei de wani ada ho nti wada woroma wo pe sika kakra bi de atonton ne ma oma mako ono no ne manu wonu so no uka ne manu dosu na so ye nka wo ko we wa betua hospital bill enti sa bill ya wodi tua na sa bre no wode ma osaji ya adwuma senka no so ensi ma no na da me kan me da me ka che na me se me ti wodi emu fi mi o so ense si a mi wo de ane hospital bay mo abetua ka no bokwa me ka me ma me na me kun so se me ma na me ni wo mu wo ye no wo mu wo hene a me wo fa na abetua sika no akua sese de mo ani na ho akua doma ma na wani na wo papa enti wadawroma we de wasoma yera Robert Onyina o se na nijo e pacho uyi anonse mako pacha fe di sisie no mako afedo o masisi mi ache ese mpese nka metena se na mehwe me ma no o masisi me ma na sisi wache mi pacha ai ma se we obesisi wu a waba ye nimu yi ususu se obetumi okay wono anete ya papa wuti asem a wokan acha wuyi anonse de na wokache wo se omo se woka omo a wo se emema or refer to mema o masisi na che wo so ye bema enti bi asem na woka e de atu ne tirimu a sisi ya betche se wo de wo mai se wo besi nti ese de ya wo ne ono no nkomo muni nkomo woka ye akua ye che wa dwene bisa no na onyi wa no sese meja amo enti ya no na de aka wo misa wo akua papa said ya woka nyina no
menim na mate bebree soso na sesi ano mentimi metena fidi kɛseɛ mu ha amma amansan nyinaa kasa yɛ kasa yɛ baabi a yɛhwɛ yɛ ne deɛ kasa koduro no nyɛ asɛm ketewa kyɛn sɛ deɛ mekɔdi hene na mesu ayakyerɛ me manfo deɛ meka no ɛkɔ wiase ama nyinaa te sɛ deɛ wɔnte yɛtwi kasa ɛna nti bi nti ase nti neɛ mema bɛtena ha a meka no ɛnyɛ nsɛm hunu ɛna mebɛdaadaa amanfo a yɛtie afidi kɛseɛ Akoma ne wɔn adwene nti deɛ mɛsi me bo a maba ha a mebɛka nti wo so yɛafrɛ wo ama wabɛhyia mo ha no ɛyɛ asɛm hia ɛnyɛ na adane biara da sɛ wei ɛkyɛn sɛdeɛ mesu ayɛ o asɛm a meka ɛkyɛn sɛdeɛ mesu ayɛ akyerɛ Ghana ne wiasefoɔ nyinaa nti neɛ asi atwa mu no sɛ obi gyina mfikyire baabi no wɔfrɛ wo a medeɛ amansan anim na meteɛ ntimi metwa nkontompo anaasɛ medaadaa amanfoɔ adwene fa wɔn ni agoro nti masɛm nyinaa no bisa no ne akai sɛ deɛ magya ama mo sɛ deɛ kyerɛ w'adwene bia no bisa no na ɔno nso nyi wa no Marco mepakyɛw mpanyimfoɔ si yɛ nyina nkena ne mu ntete nkena ne enti deɛ bɛsi bi ansa yɛ agya mutumi yɛ ya me yale mo frɛ ya na mu nyame no nyame adaworo mama ba nkwa mu deɛ bibia no ɛwɔ mo nsɛm bibia wɔ yɛn nsɛm no na menti aseɛ yɛn nsɛm sɛ agya bibia wɔ yɛn nsɛm a no ansa nka ɛkyerɛ no okuro mu wɔ sɛ wɔmmra na wɔmɛfa wo nkɔ ɛni yɛn nsɛm ɛwɔ wo nsɛm nea wo bɛka no sesei no na bɛhunu ɛbɛma wɔn nso ahunu deɛ wɔkɔ yi nea ɔkɔyɛ sɛ wote aseɛ nti no na meka sɛ wowɔ biribi bisa no because sɛdeɛ woka nsisie no dɔɔso nti biribi akyerɛ w'adwene bi a wopɛ sɛ wohunu fa ne ho biara no sɛ w'ani gye ne ho a fine w'ani nye ne ho nso a na wama no ahunu ɛno deɛ yɛwo meme mɛka nkyerɛ sɛ akui akɔ ne kɔware bɛrima yi ɛwɔ aberɛ ebi a w'ani nye ne ho anaasɛ biribi saa biem sɛ ɔte aseɛ wowo deɛ menim sɛ woyɛ plɛmplɛm wominim akui adɔm asɛ akui adɔm a wɔfɛre ade anaasɛ wɔde nneɛma siesie woyɛ plɛmplɛm enti ma ne na adi na ɔkɔ yi ɔno nso hu ne bonkum anaasɛ ne nifa ɔso wɔ 60 years mfeɛ aduosia na da yɛka koraa sɛ da wobɛtumi awo mi o ɛndeɛ sɛ mfa Marco ɛfa ho obi anya mfeɛ aduoson wɔne ayi 20 years ɛna ɛtwe mpena ne nana koraa ne mɛtumi akasa me papa ɛno deɛ mfa ho awadeɛ deɛ yɛse age no ehia ɛwɔ awadeɛ mu na wobɛkɔ akɔfa nea wɔyɛ abranteɛ na wɔbɛba bɛdaadaa wɔ ne wawo sei wɔwi a waka kyerɛ sɛ akoraa ne nyɛ ne de akɔpɛ ne papa ɛno na wopɛ anaa wohwɛ nneɛma bebree sei bi a wanyini wɔntumi ne wo yi anaa ɛno nso ɛnka ma akɔ asɛm ehia ɛno ni awadeɛ mu a ɛbɛyɛ yie ɛbia ɛnka ho ɛyɛ yie sɛ woyɛ family plan koraa sɛ ɔmo bie ma ɛdi deɛ obɛdi enti no sɛ age ne deɛ deɛ akua yi to nkyɛn Marco wo deɛ waka mentimi ntwe wano nwɔ fam mekɔdwene ho deɛ bɛsi biara no mɛfrɛ wo na mo so mo ne mafrɛ bɛmɛ na Robert onyina wote deɛ ɔka yɛ Akɔ bɛtɛ paa ɔso yɛ ɔkɔdwene ho ɔse ne sɛn akɔ nipa deɛ mpanyinfoɔ sɛ wobɛtumi de aboa no akɔ nsuo ho sɛ ɔnkɔnom nsuo ntumi kana no nsi nsuo nom nti deɛ ɔno a wateɛ no ɔpɛ ɛwɔ ɔno a ne nkyɛn nti ɔwɔ ɔpɛ sɛ ɔbɛware a ebɛfiri ɔno ano hɔ na aba sɛ oni ɔpɛ so a ebɛfiri ɔno ano hɔ na aba nti
say ye man ho kwan Yo, sebi owo abusua ofre abusua bi mu nti so okobo mama ne a enti bin ka say onkobo obi amane na ekwa wo mfie sɛn Man patch 35. 35 years na Robert oba penny wo mfie sɛn ba panyini se obe nya be 32 oba penny wo be oba penny wo be 32 years okay meba a boxer insecticide spray and coil boxer insecticide spray and coil wadawroma bomodi anse na obema wonsa ka bi na kama no kwasem se kama pa enu nti uma wonsa ka bi a wutumi no sampa entontom yamanedue na entefre ene entatia na mu anketenkete a eno nso age ofi afa no so ya ma omu damrifa kire se wonum nyina awe kra na akodwoto ya mutu omu nyina bewu efie wo nyina be ye fefe kama emu ani nyina be kontontom nka mu biem makwa akonya malaria nti wo de boxer insecticide spray enko ma wo sanka bi wo enkran na se open dopo twom watu no wakwa akoton agiska twitwiri die enya mfaso de agu botuma wada ama frɛ 0592 883080 0592 883080 0592 883080 Kumase 0538 94 5842 0538 94 5842 na say wonso wama wonsa atumi aka ebi kodi edwa no na bibia ebeye kama ede ama Kingdom Herbal Center ene the Kingdom Garlic Capsules ene ne bitters no ene ye de aba edwa so ebisi immune system no pa stress release anxiety arthritis when I know some hypertension stroke akoma yade ana cholesterol me say wada wadro Kingdom Garlic say wa wonu say the garlic esi ane apomudin panifo ekasa wonu ka garlic ho asempa eni ntunu bi na sa yade amabobo so ni na no ebetu ase akọ Kingdom Chense Power Capsules so eno so kama be ma waba dabridjo na wodo brego fan club no ebie no me say wada wodi ano no be ma wodi boss 1 minute 2 minutes na won so wadwo so nkuruma wadro Kingdom Chense Power Capsules no bi wada ma wonsa enka bi sisi ana eniema be ginegine mu ama osori ahemrachi a obema no bepeja ne mu na afei watchre wo say ade achi nti sori tremendous capsules nso eboa yie pa yi nkabone de efiri enipa onipadua mu obi ho a osi baabi a obi anya hwene na chese bonde wadawroma tremendous capsules no ade a etumi eboa yie papa oba okofikyira ensisi so infections na age akosua kuma no eno nso akenten so na eba no waka yomo na de aba be wuram obefiri ho bepie no na afudwo no mesra wuada wo de tremendous capsules no nunum bi Kingdom Co capsules nso enie eno de koko etuase pa wani so eneye wisi eno nso ni nyina ebeyi ase obi owa nani so ntikra wo kan ade kra ohuni temptation was a demonstration mesra wuada wo de we ko interviewer disqualify and into Sanka Kingdom Co capsules no be na emu a timu a ama wafu aye doa when ama wafu de ko de no Kingdom Co capsules no be nunum bi benya bi ewo drugstore bi mu pharmacy ma shop 0597 298855 0597 298855 and 0559 761144. Mr. Robert, well, winning 35 years. A woman said, "What will be brave?" Yeah, catcher and say, "Won't try wasso." Nancy so can't say, and nemu be manu or ban nemune dear. Emano yet, obey ye, and a minimum say, "Will cry 60 years to be or where." Ya na obey me frefredom epibiedi na obe so kwadwene ho a wo bebe papa adwuma ko bumani ma se adwuma mako aka se onipa ahomre honamre na wo ho na
bɛrima yɛ mu deɛ ɛyɛ adwuma Ahomre no ne sɛn nti ase. kyɛ sɛ yareɛ mpɔmden na menni papa saa nso mgu so a meyɛ aduro na sɛ Bɛrima na mpɔmden ni wei wobɛsi na awo so. sɛ yare asɛm na ɛwɔ hɔ nso yareɛ no koraa na meka sɛ mgu so a meyɛ aduro Nti wo ho tɔ wo a wobɛtumi ayɔ. maakɔ mɛtumi Nkora no sɛ sɛ ɔmo yɛ mmiɛnsa na ɛwɔ no hɔ wobɛtumi ahwɛ wɔn mo nyinaa yɛ a wɔmfa nkɔkae no na ade ɔma baeɛ na me na mehwɛ wɔn mo ne ade. maakɔ sɛdeɛ wohome na amansan so home no ɛnyɛ obi a basabasa kasa pue firi ma no Bɛkɛn akuadoma wosuusu ti deɛ ka kyerɛ me sɛ ma wei daabi ka no prɛko sɛdeɛ wɔkasa a bibisa ne wosuusu ti nti ka kyerɛ sɛ bɛrima ebi a ɛnyɛ ɔba na ɛnum ada ɔba ɛnum no fu ano no akɔkyɛkyɛ ti si tiri so ɛma awosu ti yɛn nyinaa yɛ ma yɛ mɛnufoɔ da yɛ mɛnufoɔ a ne yɛ ti wɔ so ebi a akua ɛno deɛ ɛha dwene na sɛ yɛn nyinaa koraa no ɛyɛ kyerɛ sɛ yɛwɔ kunu koraa no yɛse yɛpɛ daabi mpakyɛ mente aseɛ ɛna tam koraa na yɛnya nware yɛn nso nyɛ bɛrima bi a na sɛ yɛ paa yɛte aseɛ wowɔ wo taste anaa wone wo taste wɔyɛ wo spec a wobɛhunu nti no w'ani gyina ho a ebi a dabi ebi nso koraa na obi hwɛ TV a ɔno nso n'ani gyina ho nti wokɔyɛ me kɔyi na wokɔdumɔfoɔ no yɛ nyawa na ɔno nso to wɔhwɛ ebi nso nkɔbi nso pɛ nti akua wei deɛ ka kyerɛ me opɛ anaa wɔmpɛ na wɔhunu maako mesi me duru fie a mɛfrɛ deɛ wɔ hɔ biara no wobɛfrɛ na memaka mɛfrɛ wo sɛ mentimi mfiri yɛsɛ wofiri ti prɛko pɛ pɔɔse a mogya na ɛba mekora nansa ne na mefrɛ yɛ koraa se na nka wei no koraa de nka matwa akyire o nti ka asɛm foforɔ na mefrɛ aka ɛna Ishmael kaa sɛ masa aka no nti na yɛ asɛm foforɔ bɛyɛ ayi ano ankwara na asɛm ana yɛka no wɔ ha no nkora bɛyɛ ayi maame no a ɔde ne ɔbɛka ne nananom asɛm na ɔse ɔno nso ne kunu firi aborosan so tehwee nti ɛno na nka mepɛ aka biribi sɛ nea mesan de yɛ metwa wei n'akyi nti nka yɛnyi yɛmfa mmoa saa nkwalaa no koraa nka yɛnyan ne yɛmfa mmoa nkwalaa yɛ no na ɔmma no meantene ka ɔmma no ma na wofa saa maame no no wahwɛ nananom no anaasɛ nka pɛ sɛ wohwɛ nananom no mesa de sika yɛama saa nkwalaa no nkwaraa no ɔmfa ntɔ biribi mmɔ kyɛ sɛ ma no yi wɔbɛhwɛ wo wɔbɛhwɛ wo nti wode bɛma akua wabɛyi sɛ wɔpere so deɛ a mede bɛma no sɛ ɔpene so so ɔne wobɛtena deɛ a wode bɛma no na sɛ woka kyerɛ me sɛ wɔpoo sɛ wampoo nkora deɛ wɔbɛhwɛ wɔ mo nti ɛsɛ wɔpene so ade ɛno nko deɛ mesan deɛ no ana sɛ matumi deɛ medi kakrakra mede ma akwara no deɛ mede bɛma no sɛ nka mefa ato me ho so no na meka sɛ no deɛ sɛ mpere so deɛ a na matwa akyiri koraa na wadaworo mu o sɛ woka sɛ wo ho mfa wei ɛne ɛsa ho yɛ adeɛ wi ansɛn na wobɛkɔ akɔfa ɔba a wakɔ akɔfa because sɛ wokɔ akɔ si ɔbaa bi pɛ na aka kyerɛ ne sɛ meyare a hwan na bɛte aseɛ nti adɛn na wo nsa ho yɛ adeɛ na ahunu sɛ wo ho ɛde mprɛko ansa na wode akɔ akɔbɔ so maakɔ deɛ nti a aba saa ne sɛ masetena mu ne m'adwuma yɛ mu no me nko a obi a mɛkukuro mɛyɛ dɛ yo me nko a obi anka me ho na kyɛ sɛ wopɛ boafoɔ wompɛ yere mepɛ yere na mepɛ yere so a ɔbɛboa me wɔ kwan nyinaa so madidi m biribiaa ɛdeɛ na wopɛ ɛne deɛ na wompɛ wɔ ɔba a woware no ho na akua nte bi ɛdeɛ na wopɛ sɛ ɔba a wobɛware no ɔnyɛ ma wo ɛdeɛ nso na wompɛ sɛ wɔbɛyɛ ɛndeɛ ɛyɛ abrabɔ mu asɛm ɔno ahu sɛ ɔyɛ ma me a ɛyɛ papa deɛ ɔno ahunu
Debbie, I was so money huno. Ebi a me de me pewe, me duane a me pepa ye say. Me health nti no. Ebi a kamenya me duane a ebi a emo be no nan no num me didi awie. Ebi a me mpe oba a opa fekubo. Me mpe na oka se ebi a de a Marco, na che se why you desperate nti de obehia bia obenya bia. nipa de ka yenhye nipa bebre. Se me ka se me hye tama me de tambia metumi didi. Na asetre mu no de nipa no nipa te a se semba me ensa pe na bia botumi aka kire no. E pa ho ade aka de ya brabo ne ekwa nim. So on pen tokwa, on pe bi ti se duabo. Enum ne bi keka ho sa no. Anu na Wabodua do do say. Ene hia na efa didi mu ana se Edua do do say no. Ebia me mata de me enu bia yefe na wo si ama me a. O ya ade ma me ye me ya na me de je no. Osai so wabodua. Me kunu wo say. Ma Oso ko no netra wabodua pa. Ondo kasa oboa. Sa no ondo obeka. Osai no kwa asope. Osai no nkwa asole. No nkwa ezi. No nkwa asole ma. Osai no nkwa ezi. Afei no woko no wonko. Tama wo no osai ti no nkwa ezi. Ma no wonko. Enye no osi na ta de say wo na say wo de be kwa asole ya no wa ko twitwa trousers ya ne skirt. Ma ko no wonko. Me ne tena yi obi ya beka no wonko. No wonko ma. Echire ya woko yi ba ye no so o na se woko asole. Osai say wo de sika ne kwansi gina nsuom de simu bo ne dia. Oboa ma. Daddy, mo fra me sa me mala wa sacha because baby okọ no so won pe. En yema ayi Robert nsu hu ne se duane de onimbo. Enti so obesha de boso wo mobie mu a. Dan se kuru mu de ye pe. U ko kenya akoka so onim dua be okọ dua. O to ada mo se Robert afra se o wa ba da bo dua. Na se ya se bu bonua. Ya se bu. Ebi nsi ahu. Oh. Robert was a busy. Where assurance about was a busy. I just say, Boba, or Donny Bank a crack. Papa no wardrobe. One said, Clear said, well, here will be all joy. Or no way yet, or shit. Into wash I wound to me. Two captains in the same ship, a bemem, a high into one no edge, and the Crean so ye crack. A balance. Okay. Yabako ni akwa akopesa men fighter ba mbese aduro no a ememate a wo mo sori no ma salute aduro no eye kama papa yenkwa yo Marco medo asipi de nchiasronko de free Pimsign Company Limited ho Pimsign enro no edoso yie na enro mako 9 eno nkomo enam ni wudie na yenro no Tipim sign pen when we said the researcher Dr. James Samoa or yen hwehwemu fa abibimam said ye yarewa hodo a adokore and said the city ene enuaba ne haban enubna de beboa yen and as a public researcher friend Dr. James Samoa so ho research no ye na oye no niema a wahu a betima boa Ghana man ne Africa man no eno ho komo ne ubedi enti se ebia make say wo de onyare wo nipa bi nyare nanso numbers number bobo no ehu hia pa so obetwa to na ehu be hia oda bi number no de dikan no 0241 604 702 after you was 0500 88 30 and it was 0244 718 557 the chat was 0500 88 90 na sa numbers 4 ya mabwa ma nyina na sa WhatsApp enti de obaya ma ye ne say your numbers no betima send a WhatsApp message say bia person hu ye nro no pictures na de akọ pharmacy herbal shop ne drugstore bi na akwato adro ni bia no answer be send a hi nka hwe nka ho no we ne ye wie o ye be send a drone pictures the amount e bi so I o de good morning good afternoon good evening no ano no na emom upesa wo kire de how
ɛma yɛhunu sɛ wo deɛ no bɛtumi aboa wo yareɛ no a wowɔ mu no yɛnnuro no mu deɛ he na bɛboa wo na bɛyɛ oduama yɛ se aboro so a ayɛ 15 seconds wokɔhwɛ yɛ phone so a yɛwɔ audio a obi kora deɛ ɛkɔ bɛyɛ 10 minutes na ɛbɛyɛ dɛ ne yɛtumi atie mepawkyɛw yɛn 15 seconds ma yɛ ne yɛntie ne yɛne woni nkɔmmɔ na afei nso wotɔ aduro no a ɛwɔ sɛ wofrɛ yɛn because deɛ nti ɛte saa no obiaa wɔde na aduro bɛbɛ TV so radio so ɛba bɛbɔ ho dawuro biaa nim sɛ aduro no ayɛ sɛ afa aban mu na yɛ sɛ na aduro no ɛnya anka ntumi ma abɔnten na aduro no yɛ paa nanso adan na obi akɔtɔ aduro bi ɔno obi anom ne ho atɔ no ɔno nko a ɔnom a na ne yareɛ no asan aba yɛfrɛ no reoccurrence no ɛno ɛna pemsanfoɔ yɛafa ato yɛn ho so sɛ saa nneɛma no nti ne ɛsɛ wotɔ aduro no afrɛ yɛn because yɛbɛyɛ diagnosis ansa ne amoa anom aduro no obi akɔ hospital yɛde no ato aduro ɔnom pressure nnuro ɔnom diabetes nnuro obi so prostate anaasɛ yareɛ biara ho aduro ɛwɔ hospital aduro no a yɛde maa no ɔnom aduro baabi a na ohun sɛ nsɛnkyerɛnne a ɛda de wɔ nipadua no mu no nsɛnkyerɛnne na firi hɔ nom a no wagya aduro ne nom ɔnom biom ɛno na pemsanfoɔ ɛsɛ saa nneɛma no yɛn nsosɔ so ɛne sɛ doctor bi bɛtwerɛ aduro ama wo a ɔma dosage ɔnim berɛ a ɛwɔ sɛ ɔnom aduro no kɔduru na wowie a wasan akɔ ne hɔ na wakyerɛ wo sɛ aduro no a wɔnom no ebi a wonom yɛ no aduru sei enti aduro no ɛwɔ sɛ mesesa ne ma wo anaasɛ dosage no mekyɛm ɛma wo enti ɛho hia sɛ wo san akɔ ne hɔ na ɔno hunu saa nneɛma no ɛnyɛ wo a na ade wopɛ obi nso gyina obi deɛ so asoma asisi ne pressure no ɔnom aduro wei na ɛkɔ enti na deɛ yɛatra ma no hospital sɛ ɔnom no na wagya ɛnom na ɔkɔnom no ɛba saa a wobɛnya nsunsuansoɔ complications bɛba enti da biara meto aso twetwe me da biara meti brɛ mu ya meya mentini mu twetwe me bebrebe no maka kyerɛ meto aso twetwe me sciatica na ɛnya yareɛ sciatica complications yare bebree complications no ɛsan obi nso nsɛnkyerɛ no obi symptoms enti sɛ wanhwɛ so anom wɔ aduro no na wo slake kakra bi a saa ɔhaw no bɛba nti mu amfrɛ ɛna meti fa pae me ne abusa wo woyɛ adwuma wɔ chemical dense area na sɛ baabi a ɛyɛ chemicals adwuma bɛtumi ama woanya saa ɔhaw no ebi nso a wode no enclosed area na ayɛ adwuma nti da biara wobɛnya saa ɔhaw no hwene mu bɛso nsuo ne ade ɛno na yɛbusa saa sɛmbisa wɔ ebi ne yɛbusa ansa ne akyerɛ ɔkwan a bɛfa so anom aduro no ɛno nti ne yɛsɛ deɛ numbers na ɛho hia na yɛnnuro no deɛ di kan no wonim sɛ ne yɛwɔ prɛkɛsɛ powder bi ɛnɛ yi ɛna Dr. James Amoa ɛde saa prɛkɛsɛ powder no ayɛ aduro nwanwaso a yɛfrɛ no agan prɛkɛsɛ garlic mixture na sɛ aduro wei no sɛ wonya bi nom yɛ a woyɛ obi a wakoma paapepaa palpitation wɔ hɔ wakoma ne bɔ ntɛntɛntɛm obi deɛ ɔse nakoma kora ɛyɛ atu atɔ fam obi so ɛdeɛ yɛ yaw na ɛwɔ mu asɛ yɛde mpaneɛ na ɛwɔ hɔ ɔse na tamfo bi de mpaneɛ wɔ n'akoma wanya angina pectoris mepakyɛw saa ha wei nim wɔ hɔ a ɛyɛ agan prɛkɛsɛ garlic mixture bɛboa wo yaw na woteɛ wakoma ɛbɔ ntɛntɛntɛm ne nyinaa no rhythm no bɛba normal wo heart rate no bɛyɛ normal de ama wo a ne nyinaa sɛ ɔkɔtɔ aduro ɛmfa ho ne aduro a yɛde ama wɔ hospital a wɔnom yɛse nti ne yɛse frɛ yɛ no ne yɛnkyerɛ ɔkwan a bɛfa so a bɛnom no nyinaa biribiara sunsuanso bɔne bi ama afei nnuane ɛwɔ sɛ wodi nyinaa so afei nso obi a na ne nkwamoa no wɔfam ne immune system wɔfam paa ɛyɛ agan prɛkɛsɛ garlic mixture ɛna abɛtɔ na wotɔ wie a wafrɛ yɛn san so na wo nso wodeɛ no deɛ ɛyɛ wo no deɛ woyɛ adwuma kakra bi no wabrɛ kyɛ sɛ ɔhaw a wonam no nya asɛm ketewa koraa wonam dua no kɔ a ne nyinaa yɛ wo ya bɛkɔm no bia ne wanya malaria because ntontoma no borɔ no ɛnyɛ asɛm ketewa o wohwɛ bibima mu ha Ghana ha nkura ne mma ehunu amane paa mma o mafa afuro kɛse because sa plasmodium falciparum ntontoma no borɔ no sɛ ba nipadua no ma tete ɛde wo fam no saa nso na bi a salmonella typhi ɔno so de enteric fever na sɛ typhoid fever ba bi wanya bi na saa nneɛma a mebɔ so nyinaa so yɛ fi na de ba yan kasa yan hu ne diem ɛna de saa ɔhaw bebree ba tontom bɛkawa na sɛ ntontom bɛbu wɔ mantam a yɛ fi mfikyerɛ fufuo ɛne nsu a wagyegya kan wagyegya hɔ no ɛna de saa ɔhaw ba na mmom sɛ wanya malaria no a mepakyɛ get tested ma yɛn hu MPs no because yɛbusa saa questions ni nyinaa na afei amoanom agan malamis bɛboa na yi saa ɔhaw no nyinaa firo sɛ wodeɛ na aduru tibia bi sɛ sabi ɛmoa no koraa kɔtena w'adwene no ho ama wonya hallucination anaasɛ encephalopathia mo a mo teateam obi a ɔse nantwie bi kura kuma ɛhyɛ moke ɛde sana n'adwo na ɔteateam yɛ sɛ high fever no mepakyɛ wanya saa tibia no koraa waduru hɔ no ma mepakyɛ wode kɔtɔ agan malamis no na frɛ yɛn
na yɛni ho nkɔmmɔ na biribiara bɛyɛ kama ama wo na sɛ wonya saa ɔhaw wei na sɛ nipadua no bɛsɛn si ne dadam because obi nya typhoid otumi fɔn yɛ ketekete obi wɔ no a wobɔ sɛ wanya complications bebree sɛbi ontumi ngya ne nan ne yam yɛ ne ya ne saa ɔhaw no nyinaa obi so na ne bɔfono no saa nneɛma wei nyinaa no obi ama ne skin koraa sesa sɛ wobɛtumi anya saa trace element a wohwere yɛ no nyinaa ɛno na gan herbal tonic ɛyɛ mogyaduro ɛyɛ nnuaba ne nhaban no ɛno nso Dr. James amo ade aba a ɛbɛboa wo na ma nipadua no asisi ne ho so yie wode ansa wokɔtɔ yɛ nnuro na numbers na mbobɔɔyɛ no wafrɛ ne ɛno adi ho nkɔmmɔ ne akyerɛw kwan a bɛfa so a bɛnom aduro no vitamins ahodoɔ a wohwere trace element ne nyinaa wobɛsan anya ne nyinaa ebi a wo nso de wo mogya are yɛkɔi wafa afuro nti ama mogya are wayɛ anemic anaasɛ wode no bone marrow issue nti da bia na wayɛ hɔ yi a w'ani sɛ yɛ fitaa obi nso deɛ ɛyɛ iron deficiency ne iron no wɔ fam paa nti ɛna ama no aba saa ɛnyɛ balanced mepaakyɛw ne nyinaa sɛ wotɔ agan herbal tonic no na wafa number no 0244 718 557 na 0241 604 702 afei nso agan na ankasa no agan mixture ne capsules na ɛnde ɛyɛ wo baabi a yaw no obi efiri tiri so kosi wo naase meka sɛ wuti ɛyɛ wo za sɛ ɛyɛ wo ti ne nyinaa sɛ ɛyɛ wo ti fan migraine na ɛwɔ hɔ wati brɛm wo yɛ wo za anaasɛ wo deɛ wo to ase na twetwe wɔ wo nso wo sisi wo gye wo ho anyi wo koto afade wɔ fam a wo team obi sɔre a na pɔso yɛ ne ya ɔsɔre a gye sɛ kwabrane sɔre gyina n'akyi no watietia n'akyi na ama no obewie na ne spinal cord wabubu ne nyinaa na ohun amane obi nso n'adwuma ɔyɛ ɔsoa nneɛma emu odu nti da bi ɔ complain n'akyi brɛm ɔ complain nsisi obi ne nan just what the pim from sa because ananse ache no because our poor circulation of blood moja ni ntimi ne afusa ne wo na sa agan mixture ne capsules no ehu hia ma pa se usisi no na ya oja wo ntimi nkoto mfa de ofam because mpanyin kasa se ye nkoto so aye na na ebe de no ada wo ntimi nkogina onto ho nto mpa so ni nyina nsa ye se to aduro agan mixture ne capsules no na frɛ ne ni nkomo afen so wo ye bema ye ka gan ho asem o mema asem ne ma nkoye atofom ayem mremremremremremremremre me pato mo sa no ne ye se wo to agan no mixture ne capsules na ye bie boys code ne de ma wa eboa ma ogina brane ne ama ma opiafo afen so obi a ne mfiti komo ba bia ne mfiti komo wo haw me ka say u konfitira o tiem unya konfitire kra no haw bebre wanum ato chese wanum ato no afe uye no to nkyɛn kra atenka bi ni hɔ afe so wa konfitira ankasa no so waya se twa wa rew dendendendende wusisi mu ya oza me pacho yesi to agan no agan me sane ne capsules ni nyina na ato wi a wafra number no wafra no aginkyiremu bi a wo bia afe so de wa konfitira bi abosom ba ko konfitira mprenu anase wo de ne de atekɔ wabra wuntwa abra me pacho eduro na ne agan me sane ne capsules no to na frɛ numbers no ne ni nkomo ne mmoa kwan a befa so aben maduro no be ma ne ma sisi so kama de amount afi so hemorrhoids ne wo ho koko me pacho de na betuatua to kwan na no uja na ya moja wom ko bright red anasa wo de no aye rectal prolapse kokobu yiba ni nyina nsa oto agan mixture ne capsules no na oto wi a wa frɛ na me ka tro say yenro no e wo pharmacies ne herbal shops drugstores chemical shop bia de ben wonu de dikan wura ho wa anya bia frɛ na yen kyerɛw de ubenya bi a ben o na wakɔ akɔtɔ na afei wafrɛ ne afei ya kyerɛkyerɛw sɛ ubesi anu maduro no enuane e wo sɛ wodie onwuma asɛm ye de ni nyina ka ho a be ma ne ma ye kama de amount then ye kan sɛ for now no ye nyam bie ye clinic no ye ni clinic de e Pimsan Herbal Hospital ɛna yankopɔn adom ye gusu a ye dan ho adwuma e ba ye be mo aso ate sɛ Pimsan Herbal Hospital ni nya mmaye de ni clinic ba bia wo de ansa okɔ pharmacy herbal shops drugstores chemical shop no akoto aduro no na auto wia wa ba be fa ye number no afrɛ na ye no adi nkomo number no de di kan no 0241 604 702 0500 88 30 That is 30. and after ye was 0244 718 557 the chat was 0500 88 90 na Marco
So obia to a product pim sign range of product bi. Na so oti obia say ye ka say agan a ye se de o je suma ya e be de pan so be ka say eto sen na akosuna. Oh, na kusuna. Sap pepe because agan no target. It be bia eto akono. Pepe. O de answer be to no afre na e di nkomo. Wa go nya ko pon sra mo. Nyamisha papa panti agan eto se na kusuna na no. Eya gona. Aya Akoma 87.9 FM na fe. Oni TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ana wo hwɛ na wuti abedwafo mmerɛ masade etiefo ha menefo nkɔso no kra de kyerɛ sɛ ano edene papa obi message ode baye Asante Reynolds or say the woman is very wicked, you have to arrest her. How can we believe that she will not try that again? Okay. Semo. Oh, Sem Chimode. Pastor Julius Akwaba. Coco Akwaba. Evangelist Akwaba. Yeah, and Akoma connection. Okay. Pastor Julius. Marco. Songong. Songong. My God. Obina ne do aba. That's some of the go. And then when you have to tell them, yeah, my goodness, wonderful. Akoma connection. Wonderful. At the end of the Marco. I will be a question you are so muted. Yeah, maybe sir. Let's take a man and go check it on the minister of was he a rebel? Yabie, Sabila. I say, men, why yamre and yet, why yamre son, and the bear mem. Why ever as nipa by the bear many dear. Tell me, who as a Marco, a queer doma can I say, and tell you more day. And only has some Saban no day pa a queer one. Tea, wow, but I can only yet dear, we must. Take queer doma the and Nama every day any problem. So bet me have fire there because and then no yeah so for crime no crane say emrebi ho so ware oba na no call them na want me fire than I timi na so gwa ware no ntia dey so fugu sa ware na wonya bone just a very important aspect yeah pa balu abonten ya de ni na nka we mura dem wa inside the one inside the world. Want to me here no as our lele come boy no mo be the day na ayekwa it is only my bit my fire there near as my bit me afane sa o nya bad okra do my bit my manage there no we bit we manage bibia fine ndi enkotu adomafo menim say the enti o hwetwe ne to asesa but mine no why ready so be bon hoka pa say be kwase o ko hwe position certain position no kwa kire say mine na ready so boka obeboka pa ntino ye ma akuya mfane sa no onye hu adwuma na beboa no nti mama me de akuya na yentumfo because when you be akura so kwa ro munta ha adwen dabi we so kra de wo ha adwen kra o gine kakra do za fofa no mo ya de akokota kra bi nunu tum kakra ya de owia o dono te jatwa to sa oni problem nti we de akuya be ya onye yi na je hu de ye na we de kama ya be jia ya be jia kama na mka ya be jia ya mama
yeah more can be. I Akoma Nsem word na ya be jai come. No. Ma kunke be jai. Say a very interesting palatable story. And then I did any pa na ba. Say member na ba ni na so be some just aside. Adoma nhyɛ da nyɛ idi ade but man yam ye hu sɛ masa adoma a hot cake. A hot cake course no kra ba no kra enti no me de me tu adoma fo sɛ na man no obɛbɔ no ka be man so de onya be ma obɛ spoil o sa ade adoma o sɛ okay kra na se won nkofo bodwetre nkofo diska na ba man ye betima ma diska ma ade ayo bibia fine ɛno ade enti ma me de akosua akua ntiase na yenko ye no ho ade Ode manage na wo duye manage na wo we do ya de komio ya de se we ni we chi ni road enu a de komio oda sisi me oda mago ani baba go good just say akua do man agofa we nyina abo man nya is say o baba be ko asem radio so na o baba buru mema o hana be ma be so be wa wo enya better sa wo ma akua do man men kase nyame hira no said the mema si buru ho atwede na no odin o no ba wo si when you be akua so me sremo wa wo pa ware be so si I'm telling you Marco we were your altar we were for buchi on namosa mama ho nya ne di no we ya no wo sa da na me ka se obi wo ha obi si o be man say ne pedra na said na last 2 weeks your think about you me ka so ma 90 nya no so na ma nkran ya ka cha ne se wonya be man chi dia wo se broken out kura a chino te den de o se be man se ne pe enye wo no na wonya bi agua do ma betra na se meme ko hu se ya de keto a ukura ba ha kura na mema miensa na wala no so wo be du se si awasa ba benya o ma mo no so ba be som ese course kura ese free chire ba kura ma anya course keto o ase nyame hira wo mbato wo tie ya bebo so afode o entra onye akua do ma we 70 years man be better for blessings be na fa kofie ayesa o betra say ana wari aye basa mi wa afore buchi asia wo boss wo afore a pa esi afa wari na ati atese wo fie okura na nyame be fa so de bie kwa ma busua ni na wonu anu nketo nyina obi be kwa wari ti ma mo ntra ma akua do ma mfa san hira we nsa nko no no wo koi otimi kokunu ho nyina otimi konum didi tini ade de so be free ago so be say yedim be say akofa no say adwuma no wonya bi yedie ne mai enti no ekwom say kwado ne nkra no mo da ho enti na kese do no be sa no bi mai oni pani mi I think that mama nyina we no so na ye two o mo for say wotumi anu maduro wa bra kwa keto wani sa ubusa no kwa nya no ode man mo say sister onsuro nyame ubusa no say wa hwe akora nanu wa nso wo kasa wo say abusuafo no ofo bi a obi aja na o ti asi kura no ye kasa akira wo na ne wo beku ho no e na obenya asomdwe eti ma me de mesre pa se ho ya na ye nuanom ma ne bi no mama ye nhwe saa na mekumi me de bia me ka me say owuo de ma enya option manuma duro kuma ho me hye me ho akonfo eno de me boni dua kunu ma me se eno de enye option ana doctor nka chere se wunwu ya wonim ne obenya abrabo aye boyi so obi nim se ade ba be chema na hyebra sesa kanei ka de o ye nko asesa na adwene entima sre onzo obi akoku hu obi asi wachi bepe ware aware no wonim ne nya me betumi aye entima sre se du ba bia mma ye mfa ye present condition no and determine future no ya brabo aye bo ni mama ye mfa nkyere sa se enne de na enne nkyere kyena enne na komodo but o kyena be ma si wachi twa wo a obefo aware yo eti o ma no yete se enne no eno ano no a obedifo bebre obefo so bebre ti ba me ka kyera akua aware no ye be fa ho ka ye ho bibia number 2
wa utie bia akuya ye altar o ya afode buchi a bra be boso afode na ma 3 mama ye ma owuo ni ekoso wa bra bom bia no owuo over the bar ma me da se na na kuya me ja otan ni bi me ja otan ni bi me de akuya doma na me tu ni fo me ka kire ne se ye eda na ni so no ma na ni na ho ọma na ni na ho ase uhyia bema kama na nso wo niema nkete bi na wo ye no wo pam wo mu firi wo nkyɛn sesei de uhyia no no na wo ka no na wo do pa o na onti wo hu gyae ɛna wo ye ya na me kɔ na apre na akɔ ye de wo kɔto aso ye ware o ya ware o ɛno so hwɛ sɛ de wo si ye wo nioma ɛna ɛno so saa wo dane wo ho na wo kɔ ye ɛna hwɛ de nyame asaaye wasa de foforo abro wo ho wo so wasom wano ɛna mark ɛna wanya sɛn ɛna papa ɛna wo betimi awo mi o na wo kura nkɔla nso nka bɛma bɛɛ ne pɛ nkɔla nso na wo mo ntimi nwuwo no ɛde na wo yɛ ma wo ɔde wo mo ntimi nwuwo no wo yɛ mrantie no wo mo kyɛ wo gyina wo mo na wo yɛ den na ma wo yɛ de ọmụ yɛ deɛ mukura hyesu fi kɔ ebi bro ebi de yɛ ebi hyia wa sɛ de esi ɛyɛ wɔ na wo tu hwe ne ho nkɔ ne ba no ɛno de ade ne yɛ de bɛyɛ wɔ ɛraba mo ani na ho ma wani na ho na wo kun hu ana wo nya nwie yo wo kun hu a ma me nka nkyerɛ wo nim de ɛda wani kun na kɔ wo kun hu a no awie wo se saa mre yɛ kɔm de wo ntumi nhyɛ wo ho so wo kowu na nkora ebisa wo sɛ ma ye bedidi nti ene me nkɔ no maduro na me nkɔwu mpaacho wo kɔ no maduro na wu a saa wo ba we me na ba bɛfa na ana me na ba bɛfa wa na ba ma na wo kɔ ne kɔ dae no ɔno ene ebe hwehwɛ nkora na akiri kɔ ya ba bɛfa wo mu ma saa adwene bɔne ne ma wotiri mu da wo sɛ nyankopɔn nkora no ebi enu maduro na ɔmo awu bato sɛ wo nyame anku wo hwɛ nkwasi asɛm na wo die na wo nyanku wo ɔsɛ betena asase so na wa nkasa suye nyansa no yɛntɔn saa mre questions a wo bubu ɛbɛba bɛbɛ yi ne kyerɛ sɛ wo wɔ biribi a wo kɔ akɔyɛ wo hwɛ na papa no wo mpa wo ni ni kɔ na me kɔ di nkɔmɔ ɛma ɛkɔmɔ ɛde wɔ nti nkɔtena ne nkyɛn nkɔ ha na adwene wo mpa wo mpɛ ma ne ntira ne baabi nya da yanwene ne ho papa ya hoɔde nhyɛ da ne mu nti sɛ wɔbɛfa wɔ ba a wɔbɛsa bɛtete na ka ho a ɛbɛha adwene nti sɛ wohwɛ na saa mmere wo kɔda adwene ho ɛma ne nnaadaa sɛ ne papa no kan wɔ sika kakra wɔ hɔ obiara ni ne nkyɛn wɔ kookoo obi wɔ hɔ nti ɛne ɛkɔm de mi deɛ me nsesa me mma nkɔ na yɛnkɔgu ne so na awie yɛ ahrabasa na wadwane ayɛ dɛ agya no saa adwene ni wo tiri mu amesere wo tena wo baabi menkɔ ne nkɔ ha no efisɛ kurom hɔ na wo kɔ no so no ensɛm yɛ dɛ ɛwɔ hɔ papa no so maako sɛ ɔno so se ɔbaa we na n'ani gye ho a ɔkɔ no nkɔ tutu ne fie yie ne mma no nkɔ bɔ ɔmo amane ne mmɛyɛ sɛ ɛna ɔbaa yɛ japadeɛ nti na ɔyɛ dɛ ɔbaa yɛ nkora ne tumi yɛ saa deɛ no ɔma no kotu ɔmofo ɛwɔ hɔ sɛ bɛyɛ a akua adoma so ba no ɔno na koma nyɛ yɛyɛ ni mu no wɔnyɛ de obetimi ayɛ ne dɔɔso ɔbaa otumi yiri bɛrima ɛsoa no wɔ soro ebetutu ne si gum wo abufuo ne ba de ɔbɛyɛ dɔɔso nti yɛyɛ nim ne obetumi ayɛ nti papa yi ɔnkɔtutu n'akyi yie nkɔbɔ ne mma na maneɛ na wɔhunu nsɛ ɔno so de ɔbɛɛba aba bɛtena ne nkyɛn ne yareɛ mu wo na hoɔden mu wo ɔbaa ɔne ne yɛ de ɛtena no ɛmɛfa ne nkɔ hɔ ɛma ne nkɔtena se na akyire yi nkora na ba yan ɛna ɔbaa yɛ ɛne yɛhunu de ɔbɛyɛ yɛ ɛna japadeɛ nti na ɔbɛba ɛma akua doma so nkɔyɛ n'ahi yɛn ka sɛ aboa bi nkyi aboa bi nwia na aboa bi mfa aboa bi anum kɔdi agorɔ ɔmo hyɛ na bufuo saa ne deɛ a ɛne ɔde bɛgye mo nyinaa mo bɛyɛ kɔtɛra tare da ho ne ahwɛ mo nti mesrɛ mo obiara nkɔ no nkɔtoto n'akyi yie ne nade yɔ yie na saa mmerɛ deɛ ɔmo keka no ɛkeka bɔ mu deɛ ɛne sɛ yɛ aneteɛ ɛyɛ nkakra obiara twetwe ne ho nkakra wo sɛ maa wɔ
saa nneɛma no kakra wɔ ho ɔpɛ na ayɔ nti ebia ɔyɛ ayɔ kakra owie a ɔkɔ a akyire ɔbɛfrɛ no na ɔnkɔyɛ n'adwene yie na bɛrima no soso nhyehyɛ ne fie yie na afei de deɛ ebesi biara no sɛ yaa na adwuma no teɛ obi ba ma nyame yɛ n'adom obi ba so ma ne nya dwetere obi so ba ebenya kunu saa na program we tie obi so ba na de ne haw bi ɔde ba biara no nti ne yɛte ha ne ahwɛ ne ayi bibiara yɛ dɛ afiri hɔ nti sɛ de tie biara no ɔno so anya ne dɔ no sɛ de tie biara obi so de ne haw ba ɛno yɛ bo obi dwetere kama ɛyɛ dɛ ɛwɔ ha nti de haw biara no nkɔhyɛ wɔn akɔnfo nkɔbɔ nipa ne dua nsusu aso ne so fabra na wunim baabi aboa wunim obuafoɔ bɛpia ba mesi entie obi asɛm deɛ haw biara no tu anamɔn na bra na wo mu a ebetumi afiri ha ɛde aba yɛwɔ kumasi aspa yɛde kumasi mall main entrance no ɛna edi nhwɛ mu main gate no ɛna edi nhwɛ me birthday and then Mr. Morrison happy birthday ntafo omo birthday omo wɔ US Mr. Morrison nyame nhyira okay what nine fatu so mami wa nyame nhyira mo ya mo kase ntafo be padaro mabenta ase mami papa kasa yo mama me papa oluma yi na mi busa na sem bi onti se otewo na ne baba keto akofa papa say the ba say we no so be ware no ono akokra obe mama ne me nko aya sem bisa obepene onpene say sao kofa young guy and ne baba akofa akola akokra we ni na ba na wo no na papa we na me be ware no no benya akokra wa ye okay obepene dia akwa do mana me tu no fo say akwa do mana me tu no fo say mesra no a on sachira na dwene adwen sachira hia no on sachira na dwene pa na on perade akiri kwan na ya we nyina wo fam kukuru wiase we nyina wo fam na obewu nkwase awuo akotena mo nsam gyam dia ene wa bregu wiase genti a woto nyina wo nwuye ni nyina wo hia adwen sachira ene nti no Nyankopɔn ama aduro yi wa unum ye wa ngu na obaketwa we ti wani mu hwew na o ka wa no aduro eja akola we awu ejam na ka onyama o te se wo ho etina nyame am wo awu no sesa wadwene pa anya sa ye tam sika dan we nyina amama o jimi se ekura wi sa na obeye sa ko so obe ye be sro sesa wadwene na mawrade endi wabrabo so nyene na basa bibi kitwa bi kwa ni kura na ka na ses kama doctor de mawi obitim dia bibi obi kura dwetie ndu 5 ehem obitim dia bibi am na yi o mawrade mra na brabo na nyi nhira fama no enti ma ena ye massive birthday okay eno anti afie cha o se ma me mfre na se me mfre no se me maame akua maame no no nti na ewrade de afi ba kwa kan fie ho ewrade a oye o sa no nhira na dare da nyina nyini trase na o nananum nyina emra meto na o mu nhye wani onyam saa nso na de odi akua achi okay de akua di na chi nso Lydia your wife di na chi the wife di na chi no so one na maame nyina the same date I see ane ono so o UK and na na woda fefefe enti eno Lydia ewrade nhira na onti na nim nhira omo akoma so ade nyina mram woni wukunu ene wo mma ewo Yesu Kristo dim amen sure and Mr. Morrison so evangelist say boy djuma obusuani boy say enti wo say na ye mfre no asew kwa friend back rekope timu se udini le mu obusuani papa o man ni je dance ekoso sanity kama anti e was a member Mr. Morrison and then so eye wa woda bene na onyame inshallah na onye okesi ni ufra domo enko adomo happy birthday Mr. Morrison I say good day mom. To be honest, this man needs serious advice and prayers. From where I'm sitting, he is digging his own grave. If what he truly wants is someone to cook and clean for him, he should simply say so and take her as a maid. Okay, oh, be so as somehow catch that. Yes, also, don't you think she can easily poison the old man just like the way she did to herself? Hey, yes,
Ekriadoma needs Christ and salvation. Perhaps she's married to some spirit. Hey, she has to pray and change. I'm Ado from Besiase. Maybe she has a very bad character. I know dear. Ekriadoma no kasa de no nsem say bebre assemble. Papa dey say me ka kire no. Minimum so person wuntam dia. Wa brevi ase. Yes. CBS Supreme Roofing Industries make a fool of them. Madam we dream house on and what page they see what and what's a wood to me and ya will be a baboso de amawa. If you know as well by Yakono and to me so what my CBS Supreme Roofing Industries make a fool one of Ediama quay. Na one may say Jumano amount. Na idea they say secret roofing na bananso. So when ya professional permanent may say Jumana woo. And yet, would them were a besapo, a brevian shooter, na a unison to Adama, Oko, and CBS Supreme Roofing Industries, one more, professional engineers, one more able to me, IEB, Akama, Febo, and Suta Petampi, Suta Petampi, Wadaurma, Nescapointing. Na so and one more Calacota sheet, galvanized and aluzinc sheet, and also your long span roofing sheet and a metal trusses, and also it will be na ye free estimations, free technical advice, and a free transportation. And until one pay when up pay na ni nyina mu no so so men catch one more and they one more to pizza and say one of a pizza boxes, packaging boxes at the pharmaceuticals companies and a herbal industries so or yeah wrap and packaging papers at the restaurants and one all type of embossment packaging products so on by the ama watch say chimatuo bia anyho wani beje adwuma wo mo ma wo no ho angaza na o hwehwe won mo Kumase wadama ye wo ayija industrial area ye ben see and na enkran so wonom ewo ho omo ewo dobro ehwo no wo fresh 0246 514855 0246 514855 and CBS Supreme Within Industries and Nkomo. Doctor Marcos ya Johnson. Sabre na ye tuamika na Ako ye Faith. actually Faith Homeopathic Clinic. Edasi. Mewa ene nkokra emrante ne mabawa hospital ba kopa. Ewi ye bremu. Nyame nam so ama ayaresa etu se subontin na obi esabinum. Eno tie tu ensa frɛ obi bia otie ya take advantage now so ebra Kumase ahinema kokoben 18 mo ma yedin chaso nkokra from ye CEO Prophetess Dr. Elizabeth Asari Boatman where the mo bibia no kwaseme wo me say yade ya Marcos sometimes as soon as me could share my classmate be just menini san ho ansa no bi ka chem say na meni mpa menini san no me hu na menim no I'm say papa na I'm say papa na okoro so ha na papa o classmate no when the VSS and okoro no just say yare timi mani pasesa ehu na Marcus when him say 26,000 people and every day when you say afi enye bosome every day cancer ekuomo every day 26 million people globally they die as a result of the complications of cancer. Now the ma yare hone say cancer so ya dia every day subai ene ye ne yoye your lifestyle ye didi ye nom said ye see a share so ye namu ene kofaba enunti research no say according to the WHO cancer ye bitimi asia no kwan ye bitimi aboye ho ban a ye nkonya sa yare no ni nyina ne say adia se nipa ye ene say ma wani eni wapomudi echi. Yes. What I say? O danyane anopa assess yourself. Take a minute to assess yourself. O kodan say na o sitie. O sorry anopa no sense na ho ye den. Etie. Bibia shase wo ni pedua mu a o kodan na ente saa. Enso sorry anopa ya say akoba saa. Ana. Na so onya hu saa science na ye mu ye ni so. Research ami a say eniyoma ye hu ni pedua ma ye bu ye ni guso no. Eno a na kofa ye yare ba. Ena de di o yare na ba no bro. Enye adie bi efi baabi do hwa baabi o eye enioma ye ni no di ho nkita ho te say yensuo
yɛaduane yɛmframa ɛsoro a yɛdidie ɛfam a yɛdidie ɛna ɛkɔfa yɛyareɛ nyinaa ɛde ba ɛno nti no ɛyɛ everyday life ɛna ɛde yareɛ ne ba na deɛ ama saa research wei akɔyɛ very important na ɛyɛ hu paa kɛseɛ ɛne sɛ nipa dodoɔ na ɛde wɔn sika ɛtɔ yareɛ but wɔn nim sɛ wɔn tɔ aduane nipa dodoɔ na de wɔn sika ɛtɔ ɔhaw but wɔn nim sɛ ɔtɔ luxury Faith Homeopathic Clinic say how sɛ wobɛtumi atɔ phone a ɛyɛ very expensive ayusu wonim sɛ ɛnora me ne panyin kɛseɛ bi ahyia ɛwɔ kurom ha ɛwɔ n'apɔmuden ho a nti yɛka sika asɛm no sɛ look na sika deɛ ɛdɛn sɛ mɛtumi akɔtɔ kaa wei ɛba abɛdam na me a meda kaa anim a meyɛ yarefoɔ a na ɛso mfasoɔ ne sɛn sɛ meka ɛho tɛkyɛm a sɛde mɛsi abɔ ka ɛde ayɛ no na sɛ me a me nipadua a mede sim na yare na metɔ aduro 1,000 and 2,000 na me say ne board me ntɔ de asɛ ne na me yare paa o ne na me yare ankasa ɛno nti Faith Homeopathic Clinic yɛ ka kyerɛw sɛ wo nipadua no ɛno the source of your wealth sɛ ne yare ka wo to hɔ sɛ kim you'll be shocked the amount of money I will lose because of yare account. There are many businessmen on what houses here and nam yare nti just say opportunities are all loose in sika econo and yasem kitwa me say the next scientific breakthrough I share any money say ke bedroom rebi no na metimi high nipa ma na yare ma me. That is the next scientific breakthrough I share. Sentimi high nipa because utimi di usika ye bibia high bibia ma na but utimi high nipa say yare ma me. And now for nipadua na fem me na me fan ko party mra me ba me de wade abrel. These are the next scientific breakthroughs I me can come board me train me share ni mo say ebeba say enya bibia etimi high nipa yare ma me boso me ho to wa me tua oka na me nye yare no fa nti anye yesu ne kumia na de me ko and to say possible dia na the best na obetimi aye nyina ne say unipadua no eno ne usika bra Faith Homeopathic Clinic ni diagnose you show mu and you ma be brain de yare ba sa nyoma ne no mo na ti da bia se wotena ho say yare na nkasa ni niti a wan try na oti ankoye e be unity na too late because sa incubation period of diseases no yare bi ho a ansa na wo hu say na me yare no abeto ni padua mbe boso mi nsia go na onim say e ba brebo mu yare a Marcus obi betime nya brebo mu hawo e betime taking 5 to 10 years na esheno na o treat malaria na o treat typhoid no treat all kinds of diseases because of similar signs and symptoms intino obe treat eno so na e brebo no na ho atochema na kwabna ne hu nsuo gene or topa good entium ebe bia ntimi ma but na dwene nkoso sa ne brebo na egene ne hormones no oba ebu ne sa painful menstruations or tunkosua ye de obeye bia or tonu ane boden no nom sa de bia ne kosua ne be feta but boachi bi di enko ba bia because liver na kasa as an organ or boama estrogens na timi produced na wotimi nya the right eggs de kosua be ma kosua no sa liver no ne ho abasem according to World Economic Forum, they say per microplastics bottled water crack containing more microplastics than sachet water. Yes. And so we toss sachet but health-wise, the auto sachet no. When you are public bottled water. These are public researcher. That one tia obi abetimi ready no hu Faith Homeopathic Clinic say enoma echo ni pedwoma de are ne ban edoso enti entena ho mane ko count once to nas na tata no fabra na yemwa wo wachi na etutu no entoto painkillers nom enye se ka painkiller nko da nka ni problem because enam se won tu ase enti na no painkiller ekwa na ba no sa akonom biom the more na offer painkiller no so no o brain liver and kidney na ho den ase ebedu time bi no on shy the rubber and a betron hunsu. We a bear my betchem, Johnson it me ma. Bear may be rubber the cotton bearmem no. When you high blood pressure account, Marcos with my quintia. Since I did rubber tone bearmem no to me, and yet you may. Neither so yakitesia, the whole fair. To the inner dress so could you grab and Rammy could you grab and read enamel, a bearman yam, and a comma shall see a bogim. Or hairdressing or bandy pina. Who shade there and so an intimate because a Jumas or your man is a bearman on Timin Yabosu means a finie, Timin nada.
na hwɛ ɔbaa body a wasesɛ gu atade mu de pia ka sɛ mira me kodi dwa aba o nso na rubber hyɛ ɔbaa mem ɛho adwendwen kwan ɛyɛ high blood pressure mɛsrɛ fabra faith homeopathic clinic ɛbɛma wɔ drama catheter na yi wobɛbɔ adwuma sɛ de na wobɔ na akyɛn saa ama bibia atumi ɛkama fa numbers we ne frɛ yɛadeɛ bia ba wɔ nipadiem sɛ faith homeopathic clinic yɛba yɛn bɛhyɛ bɛtoto yɛareɛ ne dim because deɛ ɔde bɛba bia no yɛnam homeopathic kwan so ɛbɛ rescue ti deɛ ato na se ataataa adwonso ntɛntɛm akoma ɛbɔ pali wonante kakra bia na wote so order for number no 0244 58 38 59 0244 58 38 59 and now say 0540 710 940 0540 710 940 and now say 0547 0547 84 97 57 0547 84 94 57 yeah. It's only a takra the special number. Okay. It's will be a fresh number we are a takra the branch. Okay. Dr. Boatin so will be a munye already na mun coffee to me. But na mama ko se kakra kan. Okay. And the me man so kakra. Right so na say e ma no. Usually we go on man na the menses ma. I know their question no ma bebre no to tone no. I say faith to me particularly crowd they be a case self medication no. I no ehun hia. The kind who the cause of yare no. When the root cause now say now they edro be kan they dry then. Aka. Now studies am you say so menses ma categories bebre. I don't know about faith to me particularly kan jimre ani hwehwem. Obo ho an menses na ma no obeko mama ko say ya na nya adura mu. Ya na ye stress. Because you see an ye hwe ye Ghana ha na ye won sisi apa currently. Onim say man breche mema. I say see America say. See me situation now. A man breche mema. It was at the youthful age and I said was our cycle ni mo menstrual cycle ni ma. Na say oh brepa. Unya enough rest ah. Yes ha obre. Na ni nyina na ya na efra adwene no. Also, so shall adrenaline na adrenaline. The Friday be hypothalamic adrenal pituitary axis. Say adeno I say hormone a hormone bi. No ana ya na regulate sa nyoma we nyina nti we be kokwa boma na akotwetwe sa oba ne follicle stimulating hormone ne luteinizing hormone ade a prepare estrogen progesterone no boama oba etimi bu ne nsa no cause nyame nyansem no oba say se bosome ne so a saa na yi na nkosua na wasiesie no o se hia ba ma hunsu na anyi na ekofa nyinsan ye den eba na se enhia ba ma hunsu o se eba abontin saa de we stress etimi ama saa de we etu otwa nti ebe ka cho ba bia sa wo hwe ye na o menses ma mesro stress ebetima ye saa factor no enkoto nrunum obi ho a otimi change in body size obetima koto nro at once wo nse nipa kro no aye kese obi nso ho ye kese be bibi nti at once na ne so ati saa body changes no eno so timi kofa saa ha ne ba obi nso ho ne de na ya na genetic ya ne de na ya efura busuam ewa busua ba wo ba fit homeopathic clinic mama kosi e be hwe saa factors we nyina enti yesa ofitin ya ba ya aseme message ma na faith amu aduro da bi enti yesa wo de nso say hormonal imbalances so a your hormonal therapies so e do beto so cause enro no ano dey to the extent say your message na man kra na ano na mama bi oba ye for months na ne message ma ye detox keke na message na chase e ba obi e ma aduro no na why you could imagine ye de aduro kan wade ne besi ye de aduro kan wade ne besi enti ye ju oba bia no de no so say a month who ni 2 times e bia na wo de na condition do ho infections betima cause sa obo onum kra na otanya miscarriages obi okra na me no kase mama ko sa abortion of funny say you know agi santom obakọ no maduro sisi a ama na ba sa ni nyina ni timi kofa irregular menses ne den eba onso de na eba ko ti pains tin kase ya na usrem wo usrem yo ya wan kasa de friend fatigue ba na wo yebo Mr. Trimikana for any check kumase Santasa hinema kokobin oboase stretch ne so we do super faith to me particularly ya be boa masa condition aye dey efro now research ne say ade friend no amenorrhea o menses na emma no ano etimi twa wa wo ana say etimi kofa infertility e dey ebrew so
na me so be me atiska kesi no de be ho ade na e ba mba hwe nim gwase ade ma wo wafo for number we sisi a MTN number ne 0244 0244 58 58 38 38 59 59 0244 0244 58 58 38 38 59 59 Anna Tigo line here 0275 0275 96 96 94 94 14 14 0275 0275 96 96 94 94 14 14 Mama ko so hwe echi akwan a obia o tie me no se woni kumase mpota mu a fatakrade anaji ye o police station hono ma okọ Accra ye o so tuum Anteku junction ho pe Bogo so ye old Asida clinic boga abro inside no echiri ho ana ko fodu aye land manager so police junction wa enti faith homeopathic clinic mama ko so me man me so we anche mo 1 minute na menye birthday wish ya doctor ba ko penyin pa o hwe kumase branch friend Dr. Gladys also pa wasem keke o filu papa se se o hwe o se ko abisma kache mama ko un form en kra ne nko ana dia me hwe TV ni nti na na ne ya birthday that's right odi ne birthday ana wada so was pa una won huni ma ya na woda na ni din de LeBron ni din de LeBron ni din de pa LeBron appear menka obrempon LeBron appear menka obrempon that's right na fro no so wa na o na party baby a LeBron na fro no ho ma me afro baby obi a ti ma na woda pa ne that's right amen ohun ade o ma panyimpa da chi anu ne rehima no e be da obi biara se da se ne yes abishia nyame insha papa LeBron happy birthday ahaya Akoma 87.9 FM on your TV afa yankwa homa ne so na atiefo a wonom efreme one hour person woman so eche wonom adwe no me pa cho fa phone lines no eguso efa ema me yewura na o fresi WhatsApp line so no adaro ma phone lines no ena ye de ema mo 0322498035 0322498035 and 0243114497 0243114497 or batanya washa ne mami and send him na your chatwo 7 months na washa ne nim se menum eduro na mewu menum DDT o say twitwa oni atwitwa wapampa matukuro nti obetumi aba ahoma ne so hello within the baby akasa free hello within the baby akasa free akasa free o papa yeti all this sister media me hu ni say wan hwe kra no a sane onu tumi hwe nyame anumu a onu bedu ewu akokora iko fa no to no ho so a wan hwe kra no we betumi ku akokora no so oh me da say ono na se ma wo ka no no within the baby akasa hello within the baby akasa free Pacho me pese man. Your mommy yes. Pacho. Okay, me that say. Hello, we didn't baby akasa free. Hello. We didn't baby akasa free. I just family friend that's your doko. Be my na yes. Papa Pacho me tie wo ho why kasa ne enko. Pacho, make me know about the study. The course, no, another the Asian, no, be a man who did that. And the monk can tell you, Papa, say, or Yakokra, and I said, on found a piano, no ground pony, over Canada. To make my foot running. Me that's Papa, where, we didn't baby akasa. Hello. Yeah, we didn't baby akasa free. Ma Akoma Pacho, good afternoon. Me kasa free Akoma so. Yo mama Ma Akoma Miss Ramo me pamocho. Papa na waba oso obe walige muntu nefo. So wonim no walige we ye no obo ni minimu a. Miss Ramo muntu papa nefo. No ye memobo. Papa ne ye memobo pa muntu nefo. Anya sana ge ikona papa I wonche. Madam Wasi. Ma me ube kubi o.
Awesome, crying you. We didn't baby akasa. Hello. Okay, Kafra. Hello, we didn't baby akasa free. Hello, Pacho. What's me? Mami Grantma. Me kasa fi Madina. Mami Grantma yeti. Me mama juma yo ene juma pa mu bi ama o man no. Na me so ni amafra ma ka kire mu se. Chani mami bi kan me se papa no. Won tu no fu. Kam kwanka papa no mama ha no so o ware baba no. Se papa no so won ba wo hon kwa dia. Ene anya se bi o papa wa no wa we ama no e bi oni ba so wo ba o hon kwa dia. Ene anka o hwehwe ne se so. Obi apɛhin a wadi 50-55 ɛkɔ hɔ no obi a ɔbɛtena no ho ani adi ayama no si ne nneɛma no kɛkɛ na mɛmma ɔha no ho sɛ ɔkɔware ababaa no ɔto hɔ no papa no ɔmpɛ papa no nti sɛ wɔde fɔɔso amemene fi bi na ɔde babɛware papa no ɔware ne yi a ɔbɛdi papa no ani a papa no ɔbɛyɛ mmɔbɔ nti papa no mama ɔha no ho koraa oja koraa no ɔpɔ bia atena no ho deɛ a ɔhwehwɛ obi a ɛyɛ ne sɛ so kipanfo 50-55 kɔ no na ɔkɔware na ababaawa de ma ɔha no mede ase na obi send a message na ɔse papa ɛwɔ tu na ne wu amena wodi ne baabi akasa. Hello. Baabi akasa free. Hello, me pacho. Eso me kasa free. Kaswa camp budublem. Oh yes. Nya metu me aka ne se me kan fa papa no. Mesre no. Se onto na dwem dia wadi wanyinya wie. Akwala igali wo hwe ne kasa ne ne ye na o ye wo oho no kura na enkyerempo se obetumi akuta papa na te papa no num nsuo entwen wope nsuo entwen wope me das ma me fa de otwa to ho within the baby akasa free me kasa fi asaman kase obe ma yenkwa me atene se ababa ne bi obetumi ahwe papa no last program we share me shiri ebisi ye ababa no boya papa na papa ne de na eja pade ma ababa na fe papa ne ma se de dida nti ni awaka ne de ne no wanya adwene ababa ne betumi ahwe papa no na mo mebedu bebi a papa no be hu se ababa na boa no no de bibi man e ho na ebusia be sore aba nti mo hwe sa ho no so yi mayen papa afrefo no efre na so me brena so me din de ma ko djumede ne yakoma mu nsem akoma 87.9 FM Kumase Askra ye ne Kumase mo na edin hwe ne mo nso wo de case ne ba ye betra so de akirama ye sorry so na ebusia pani sami e champo shores pepe little Mohammed team no so e de ye ko agopramaso Semi sorry no pa. Kale Chaco toothpaste na me de twitwi missing. And mommy confidence. The money nyina. Se wushia ama na me